from Pong, or better, you know. Apomodin adwumayefo a wonom ehwe mmofra wabokoko ese Ghana ban ena afema panyin John Dramani Mahama enimanimu ya onfa hyehyɛ bi ngu apono so na fama gudie tuo galamsey no wonsi ano kwan na hawa de bran kwada no ano odin pa Elsofo ye ene afro bi de ka ho adwa ye kasebo ye be kenkan nyina attachment asom na kasebo yi won mo ebu ekukuru bade adonten ye bidu se dia nya de kwati won mo ye hweme ye ye fa na se bru apiafo emfama perfect service ye books enwuma yi wo monten so ye ebu apa ches na ka chatum so kokwan so wo mo wo na siri wan kosi chechese edwa wa wote aba ye English language ho de biara da menu sha be ka cho se maame papa mo amu de bo hyemu trimu sa akoda don wo num tin ye milu kakra ma no na chese akoda yi eno anso ka brofo mo boa perfect woman na makura no to brofo ene ne twere no ne kanka ho ni nyina no agina brane ye history of Ghana me ya betwam sema ahuro no so yaka adia bom wo mu obesikwan kosi 6 no RMB so Yesu kakra Muhammad kakra Namde kakra nyaka yanchemu na ni so ahuro ahuro no na akura do pekesa wo mu obesikwan kosi Jesus free and ya wi adiama wo mo computer no so wo KG1 kosi be 6 creative verse no so besikwan kosi 6 science maths afre preschool koda no me kira wo mo wo na 1 kosi KG2 numeracy language and literacy creative verse ho phonics computing coloring and writing JHS1 kosi Fred no so English language ho social studies science RME computing career technology chese ye di musa di so sa de yawe no soronko na exam questions awro no so ye o moko ho the terminal wo ho ye o metable so ho oh perfect die ye gina pretty brand kumasefo ye bo penhwamo a perfect fo akachi wa putuja ye ben station no ankran so adanso ma first up no a wo mamu ba bia tonton ma bia bobra no bisa perfect nya ma obi na nkura no kwakosua na bo mo da chen number the 0243 299 938 and 0540 755465 Apomodin ya de ayen ton no store apomodin yen kobo ho mokwa onti bi pen se obi be kwabena meti ye me ya onfa oti ma me nkwa yie bi ma ebi ni wiase enti wo so hwe apomodin ho nsem yie na woka obehwe ni ye ni nyina gina ne obedie ndi obenom enei anom ne ebebo ma apomodin ho nsem agina ye vitamin no enuaninu ahodo na ahyemu ma calcium omega 3 6 and 9 protein kakra caffeine bia animu ebo nipa bia papa ne titiru ne nkwada no omo wona hodo soya milk drink ni vitamin choco banana strawberry ni nyina wo hono mo a emfinhia aduonu achi oman yi mu ye nti omo ho bone de tia ne tie unya bia bebo apa enti so be kwa konom kala bi akofa hawa be nipadua no na ye kwa unsa sho damri fa mu ofie de yina kwa ne kopa vitamin kanom ne no ebebo apa elson yenum eda kan ye ho abo ekukuru bada donten ahwe ye de kasebo mu nchebo aburo nya de french boys akun wose mu ma ye kro gen wode na pamfuna na apia kan bi ankresam kan bi kwa meje ni boate kokoto sanso edna papilo enuba wo mu nyina ne boye maka se bodon eye se eye kurasa ye fraduane ede ne delays ede akata so amausa kono na yenso ande eye sanu de la nwotre fidie chi a wodo so mu ma yen kokko ba kun tuntum ba kun asona ba ohine kwabena boatin awei minimia abrewaba kofichumasi ezemni chemu ankasa ni Asem Beba Dabi asem nya ba yanom nya ne ebo pa koyo na mumesi ya pe ye hweda se di kadi tie pa a na epia to pronso se dame na ye bekenkan ya de ababo na efra sia santamantamo na ye di efra sia Asante South Regional Police esabre wo mo kwan hwehwia se bonguru kraman obehuru ba bia de ba eda no di mirika kwakofa saa na won mu ye vruvra kwankwan saa na won mu vruvra kwankwan no nam so amene sabre wo kire nipa mienu bi ya wo bo ase ne mpotamo wo mu kire se ene India ni bi otewo ankwankwa ote no adwendwen no na wo mu free na wura ai where's the money etwituo won so na police force we ye ntrase ema mu ngu Ghana ni mu asesa ntom di mirika tente pa ni pi ho a won mu kire wo bo ne ase anso ho wo mu so afa adwen se distribution company bi so ho ene ye kwa kodoso wo mu so wiwia wo mu ma wo mu ho na ebusanfo ama no bofo yesi mu poko free ai won so ai won kwa ensam no kwa no akotase no otiaba ebusanfo ye nkotie wo bra wo to ye nkra efa sa akro no boy ho Medase Asante South Regional Police Command omo atena baako a ye from Intelligence Directorate na wotwe mu omo ye adwumaso a ewasa yetimi ebo wana baso pa omo kire mu se omo tuma ye nhwemu mapa akwakire nkrofo mienu esu se omo ya akromfo aboneyefo a
ade chi ade sen omo di etuo na ekoga na ade hye bi so omo di etuo na eji nkofo ade hye mu fi omo mu abetana Ghana ha omo bia enwuma omo ye enwuma no omo de eji wo hu sika mu kire mu se na wotwe mu obo ase na ni India ni di hye bia obebia adwuma ewo adanse bo ase mrantie yi mienu a me do mu din betudwa abrantie odi kan eye Idris Fuseni ono edi adodo na de frɛ no eye Idi ni onua ye frɛ no Saibu Mohammed mrantie etimi ekogbo wura India ni so ewo ni fie koto se no so kwaji sika 150,000 Ghana cedis de koya in fact na emu oya na police for chese adwuma sun a omo yeye nam so a omo nsan so etimi aka saa mrantie mienu emra a police for nsa kan kofo mienu omba mane kira police for no se de ntemu nya kokoduro enya atumi etin kogbo wura India ni fie koto se no so ekoji sika nyina ne se oni baba ko a wone se India ni eye adwuma ye friend Ibrahim ono ene from bo mane se boss oni ye adwuma no ene sika se no watimi de abewura fie a so mo ba fie ho sika we no betimi anya de afiri honom a so mo je a ono so no na mo de ne se etimi e de ama no no ka se aprosifo enso akwakwachiri branch efiri Muhammad a wono na ma tip of ya na mo so ma nkofo yi etimi koto se India ni de se so a onkoji sika se ewo no ho ewo ne fie emprempre emra de ntia apolisifoɔ kyerɛ sɛ mmerɛ abranteɛ Seni Idrisu kodi sabonefo sɛ nyina awie ye no odwane kwɛsɛ ɔboase brɔno bi ɛfrɛ no bidie so ɔna nkɔfo yi maso tere bɛka kyerɛ mo sɛ abranteɛ na mo hwɛ no no aha ɛna wɔteɛ na apolisifoɔ yi eduedu ɔmo aso ase a mo yɛ kakra ɔmo nsa etimi ka abranteɛ Idrisu Fuseni a so kyerɛ agi tum sɛ ampa ɔnobɔ ɛkɔɔ so ɛwɔ saa ɔboase hɔ mo no na ɔno so ne nsa hyɛ aseɛ bi ɛno da nkyɛne a na wɔsa ka anipa mako ensia kopim ɛwɔ baako yɛ dina saa mu no so no eye eprobusu ne to so eye dumienu akronobo a ekọ so no ono so no waka nipa mako ensia omo enetimi kwoto se nkofo so a omo timi kwaje won sika e de free won chen na mre won chief Fuseni no ena Fuseni ekire mu se ne nua baako waka no ho a omo so oboa ade echi adesen ona ebokro no eno so no eye ne nua ye frɛ no eye Saibu Mohammed a wono edi adodo na e de frɛ no Sam na sa Cincinnati ono se ka sa gang ne ho omo nyina na omo ye akwan omo ye adwen baako a omo timi ekobo saa kro no me no ka say aprosifo ye bokoboko ebebre wona so ase ekɔkyere Mohammed Saibu yi ewo oboase gawusu a ono so agya tum se ampa abonofo sema yɛkɔ so se India ne de hia wo ye na adwuma ba bi adwuma Ghana ha watini fie omkɔto se so kɔgye sensika no wono Saibu Mohammed na waka ho bia watimi agi tum mpra me no ka say aprosifo asan so da na di se ukopemu oboase a hotel baako a ɛno nso agye din pa ɛyɛ Mawoli hotel adwuma ko bi ɛkɔ so omo yɛ distribution company sankrofo yi esa kankrofo bi ho a obosa kɔto se won so a ka won kɔkɔgye ye no ɛyɛ 600,000 Ghana cedis a enye sika keto akra me no ka say enipa bi a omo kan sankrofo hu ana me di won ni ebeto dwai abrante edidin ede Khalifa Edward Prof Wadel Ebe ena afi Ibrahim sankofo we nyina me no ka say apolisifoɔ kyerɛ sɛ abonofo sɛ mekɔ so mkɔgye sika no ankofo enso ensa wɔn bia apolisifoɔ gu so wɔn ehwɛ wɔn apolisifoɔ ena makɔnye so asrɛ tumufoɔ sɛ obi ambie nani sɛ ɛte empatam no sankofo bi aba hɔ a ɛwɔ modin bia sɛ na sɛ information bi ebenya fa sankofo bia no yɛmfa mra wɔn apolisifoɔ na wɔn ntimi ɛnkyerɛ wɔn na ɔman no mra ntimi ɛntwe wɔn aso emo wano tene Simon Pokwa free yamane bo for what the way free aboase ne portable wo bra posifo so mo mamba so ma yade pa se branti Idris Fuseni yidi ka de oyi no wadi se wi akiri wi ya mo man fra manfa so ade se de obi be yi amonu mo magedi ono anyi ni ebusuafo ye nto aso yi na ye nko aworowa eno Otec 1029 mansini no mu bono mantam no mu nkomo na yedi na no dwode na de beto manim se krachi bia ono ye koko hu kua Kofi Asum emfinhye aduana mienu ono ankasa temblade wa yi ne bema e de atofom a na hu nsemisa na koye bebre adie be ne besie makwabena ne atime yi ono ankasa ne bema de afiri honom na sebra kasa de krachi no wakasa wo kire se enipa di ne ho nkonkonsa dodo odwene ho awonte ase opia bonten a ne ote wona sumu ane se opani a wokoyi ne bema nya adwuma wo ne bema nya adwuma ba bi obefa bia ne bema nya adwuma ne de bone so omu edie be pote na mahunti a mo kasa asemi a omu se efiri se nani firadi wo hu se ono oba bia na moda enu nti na o se ne bema nya adwuma enti Kofi Asum ye se asemu nya no kora ne be ka to so de akokɔhwede o se fadie nti ena oduru fi a na wawu no kɔ ne ba bi din
enti nkono abegye ne nkwan finis ana sanse nkeka ne nyinaa afiri hɔ no mo na wakyerɛ sɛ ɛno ne ade yɛ ha ne kɛseɛ nti ama ne tu saa namɔ no na mprempren deɛ wanya ngu enti ɔte asie ase da kɛseɛ ana ɔde ma otumfoɔ na ne nyankopɔn ɛno da nkyɛn a wohia mmoa efiri Ghana fo hɔ ade a wohia yɛ pradia na nka ɔmfa nya adwuma ɛbrɛ ɔkɔ ahohia mu no wɔma ɔmoboa no no ɔmfa nya adwuma no ɔmfa ntua saafo ne nyina aka ɛbrɛ Kofi Asuman ɔno ankasa wɔka ne nsɛm no woma yɛntie bi Kurantuma sɔre na metumi dun so sɛ bɛyɛ a ɛmfa ha obi amma deɛ metwa ne nyina tuo medi blade ni twa na mehu sɛ ahye me sɛ ɛdɛn me stop nso boa me continue sɛ because na me pɛsɛ wu na me ɛdɛn ɛna mogya no so sɛ na esi pumping no de kora me sɛ by almost menya wu ɛtini nyina mogya no tu me na twa na sɛ kyerɛ so na me de ayi bi kɔ rat bi kɔ na me kyekyere ho na me san de ba fie na sekan kora me de kɔ sekan na me de awo famu a ɛna me mpaboa ma ɛna me gya mpaboa no na me be ma de ɛyɛ adwuma all right but nipa no ano na mkeka sɛ me be ma wu pa nkosi na de nipa ano ana me so all right no so me be ma wu no mu hu sɛ bia ba bi di ma chi ana sɛ bi ti sa na no o ka so bi be ma wu asante wa no na ɛden o de ka ha so bia be test na wa be ka so ampanyampa me kɔ ya kɔ no bi nya adwuma de ha nti o ba o de dia si de asida na bi no nya me sɛ ma wu ni dia sa na me sɛ tie ko tie me na yi bi do me nya mwa bi kura firi ma krage me nfi bi be to bia ma me afura da me be yi adwuma tika ma nipa na hu sɛ bi nya me bo nipa different nya no kudie ni nyina na nipa bi di no kura kudi Yesu achi nipa yi na ma sa se so ni different no adehye no Kofi Asum ɔse ne bɛma na nsɔre kura ɔdwonsɔ na adie mko pɛ saa ne nso nsenke kana dɔso ɛlinti no tu saa na mo no yɛ ka ni sɛ yɛ obi sɛ wasɛ o de ɔdani jam no nim sɛ ne ɛhyehyɛ ne fa kwafena wate bɛma no wate sɛ ya de bɛma no amane bɔ no kyirim sɛ ne osi twa no nti ewu yi tini apam si so bi ma enye yi ne sɛ bɛma na fa no wei no no nso fa no wei nti sɛ hɔ na fam Asum jo for yento so na abratie ba ko a wɔbɔbɔdo board po dum akotin pa edima brekum Chelsea fofi wanto ata ne dwabo mu wɔn kɔ match ebusuafo eburade ekoya brofo sempa ya wɔn kɔ bɔbɔdo ba na kwamkanfo bi ekote wɔn so atua nam so man ne boss kra wɔn timu dan ya sese bebia de ne tukɔhwɛ no wura mu pɛ na wɔn sisi dwan nti dwan ye mu opreko pɛ na Dominic nso dwan bi fofi anto ta tiboni a mfantu bata agronfo tutu ne kɔbɔ ne tiri nam so ma wɔto anse do Sabri bekum Chelsea form for the krata babontin so the ababa to edwase Dominic Frempong no ye nhyehyede mpanyfo de ko apono so nyame ya domo a bukwada wo mu ya wom chese prapo so me de to so adwunu enkro ne de no beto mpamu ewo asen dansame hwa ne de no eto mpamu wom chese we keeping boys and girls mpese wom twu kakranti April 28 no ansana 29 beba no chese numere no a 28 numere no ibetwi so pa ti twi so anopa no na wom beto no ayi wa wi bie kase behiam eno ndo beto no anopa eye wukwada no pa no mamerwafo na bo wasa jommeshi mako ni ade ene de kan ho dom bebre ewo asenda nsame wo mo ayi prama no bia ye ho no na woro ebehwe no busua ne nuano mo aya wo maka kire ma me ne papa se wo mo nyina edi afrofo a na nya asempetoa ebusuafo FC Samatex na wo ko mu kuro mu ko bodo ya wo mo bom ko hye ma ko hye wo che se eya afrofo papa nsisi aye ka se de eye brekum Chelsea 4 wo mo che se 28-29 ena owura na sabrante friend Dominic Frempong na yodo yede ebe hefro ya to a Pediatric Society of Ghana apomodi adwuma yefo ku a womo ne waye ne se wo hwe nkwada efiri bra ebe wona akosi mfinhia be se dunwotwe na emprempren ka se wo de adesre a emu dupa ana ato o man Ghana mampanyini John Dramani Mahama nanimu ena wo kire se ene ye fama gudie tu an namara kwanso galamsey no empanimfo mfa wo nansi fom na wonye de obetumi bia mfa moane ntusu sa ankoba ne sa senne nioma si bobokro no dachi bia ni akire be ye hawo hawo no de dodo na aba na emprempren wo kire se nkwada a eba asasi so de ohawa hodo pi na ema wo mo dodo na ababa na wadi dem ena Afrika se pe wo mu se esen nkwada adwene
into baba say so na adwene ne nya adwuma se de odoma nkoma hyehyɛ no into akwada no betena school dem a obetere na de efra no pa kosi anwumere 1 + 1 was 14 ohunu da adwene no wo fam no okonechi we ni papa mu no enti Pediatric Society of Ghana empanifo say Ghana mampani John Dramani Mahama said the COVID-19 ba wo man mu a ye no se eyade huhuhu kese enti atwase etu ho na mo se ne ese bia de tu ase no ebinie ene sefo magudie tu no se ya amayani amre na bre ya mpan hwenhwan na ya ahwese ebetumi tu ase na nneoma hodo ebebo ama Ghana adehye ya pomuden ho nsem begina ye ya ntu ho na mo wa enkwada eba no emu akura dachi bi eni akire na wona wanya saa ha obi kura no enei adwene na te sen na kwakoba ni seye dachi akanifo a eba yere papa ento mo sira mampanyini so fa hye mampangu apono so se na ebe ya ne apomuden ho nsem begina ye enei ensu asai ye kwaye bretu ahodo ni nyina ye bibi ho no mo ya te na ye nyina galamsi ase no na afi aduru nipa so se nkwada adwene de a na babia du na osem panifo de won nansi fom na wotu galamsi no eso sa Eljonfo na yenko America sabre a ye kase no America USA ye district court no ye wo ye Columbia ye district of ye Columbia no won mo de atudwa ya wakire se wakire mrantie ensia bi na de omu ya magana fo din kopie mu obabi o ye so mu wi ahyen ka tiase nam na won mu awoso ebi kura do bi o United States wo kura no ma to bi ama no bi won so na wo mu awoso ana na mo na be piem Ghana wo se ka no toto no da buson for Ghana for se bedi enchen ema yetwi ene wo mu de nyansankwan so dom ne ade na wo mu ayo wo mu chese cars ba adwu no bi ya Washington metropolitan ho no area ho no Pennsylvania ho sabia ho no na wo mu wiewia cars ya no ahyepo no ono songo na ba batum no mo chese we de ededi kan kura ya te kura ni afi pa ne ba bete de eson na emrakuo ba kon me law enforcement agencies ahuro ya worum ewon potam ho de atudwa no mo chese cars ahuro a wo mo do mani bubu ye kura na sentembe wo ha na akiri ya ko Washington DC asa ne kusuko so afi be duase bi nso Prince George County ho wo Maryland ho sa na wo mo wiewia cars no bi ama be pipimu ewo empotam ho na wo ebio se wo mu hunu baabi mpelifo che se wo hunu baabi dikata Georgia ho no sa side ho no wo mu baabi a wo mu dika adwa pa ya ka na ye kwoti kwan so wo mu wiewia na ya tutu number plate no ya de wo mu sa kura ko hu bia ya se wo mu jika sedro no a de kogu a na wo mu atutu number plate no ne ade sansan no say wo mo fa wo mo ben technology no ma dwumu do no mo tutu na mo pa na ka sa agro pom ta wi Honda Civics no CRV no ne Yakura no TLX no sa ka sa horo no wo otilo anka na mfo no de ko to obetumi ye di kodi na che se wo se key no asesa no to ke no mo abeka se ka ne ne dia be obi wo kro timi provide timi the document bi kirew che se ka ne me dia ne ade etie nchire mu akọ no transe kwa setemu no eno de tudwa se de awiemu ni na ba bia kase no emu fa kase pa akro ebson for bra Facebook no so ne bra bebe emu fa kase pa akro ye Ghana ha ene ahwem wo furu se kase ye wiaba ha pa enya sem ketwa kofi kase awro bi o sini party mu a won fa eye abafu nim de kwan so no masesa chassis number nom na sefo bibia o ma hunu ye Nigeria fo ne dika o wo se Ghana ne ba be wi omboa Nigeria fo na sen bia na ye anom keka shata cars mo asma fe ya seni enu dibu adon so sansem ni bi I don't know na won che se eye na GPS wo mu disable no wo ma ye no se no mpanu bia na wo mu do mo ade aba be ho Bluetooth systems no ade ni nyina na wo mu edo mo sakeka na se wo mu Otec mu akofi ase ate se de no a nkofo nim yansa pa amroso we de yansa ayipa yansa bum ne hu yansa yansa bum pa we de moa elzofo na mesrewa otidin ya bia na de hyebum Ebrantie no ye Jacob ye Hernandez wonya mfinshado dudu nkro no yufu no Gensis no wono Los Angeles and afi Dustin Bessel wono wonya mfinshado dudu biensa wono so ye Woodbridge Virginia hona wo and I say huru so no so obo ne sesen James
Jimson wɔn nso agye mfinhyia aduonu mmiɛnsa wɔn nso ɛka ho bi Maryland ɛna ɔhyɛ Cobb David wɔn nso agye mfinhyia aduonu ɛnan apa ɛyɛ Marlboro hɔ ɛna ɔwɔ Maryland ɛna afei Chance Clerk wɔn nso mfinhyia aduonu enum wɔwɔ ɛyɛ Waldorf Maryland na deɛ ɔka ho tɔma no tɔ so nsia no wɔn deɛ ɛsɛ yɛ hwɛ no n'ani ate papapapapapapa yɛnyɛ nya no nti yɛsɛ deɛ ɛsɛ Ghana Kofi mo yɛ ɛsɛ cars dodoɔ no ɛwɔ ha nyinaa yɛ korɔ no de ɛde aba bɛpiem ɛwɔ ha wiɛ adehyɛ ha na ɛbrɛ no amakwan ba yɛde dumienu kasebɔ yɛde ɛsɛ ɔfa ntwibo sakono sɛ mu ɛde ma papilo yɛde no ba afiduam ha bɛkenka kasebɔ no de ma boɔ son of the line jataba nso te afidie no akyiri do so kama de ba yɛn afi kwadwa de mo nso ko mo ɛna de hwie go Facebook no so a na nya asɛm ketewa koraa apamfo no mienu na no makyia men kɔkɔ baako tuntum baako asonaba ɔhene Kwabena Boaten menimia abrewaba Kofi Chumasi ebsofo ye de sia akure kai ni nyina akure beba na ma mencha Mr. Alex Mensa okay on na ye CEO ma Alexis Fashion Design wa Great Kabura so okay Methodist asore dan ho pe sabre wa bi atum pa Alezo ye chia one ne mani nyina ye chia wo o kan Alex dan na pizza tabam trim Alezo yo ye sorry usia Apomode mapade eno ane Hepa Plus Mixture. Apomode mapade eno ane Hepa Plus Mixture. Hey, unia, Pavi, and Black Smokes Mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Wubeje di sa menim wife nyina ye tested positive. Ya num bie no. Say a ku malaria mo ni nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus Mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo sa wo immune system. E strong da bia. Enti Pavi E support immune system no. Na Plus Smoks no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. E te say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomre no msa. Acha kura 4 days. Na Pavi ene Plus Smoks Mixture. Wanom no e tu malaria na se kura. Anya sa bia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. Magie drone di pa. Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina. A painful about more manufo and kwada woni mfie du yenu kan. Our pharmacist and herb shop. FDA aje dweden kra to yatum. Hey, Opani. Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se wo tumi kenkan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akura de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. Every basic 1, ekosi basic 6. English, every basic 1, ekosi junior high school. Ne ba ne combine so a owo ni nyina bi. English nom ane maths nom. Me say books bia ni ho perfect series any bi. Na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi maneba. And na say we de school bi kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de wo table no so say hwi wo mo say set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a ehia wo mo a atufo nko aputu aja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia ye tonton books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus Mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus Mixture. E tu malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus Mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pi ni menti ase me do. Tie Hepa Plus Mixture enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pomodin hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abba no. Hepa Plus Mixture. Magie drone di pa. Pavi Plasmox. And Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du yenu nka ho. Our pharmacist na herb shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus Mixture. Mapobudra mapa. FDA edweden kra to yatum. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebre se
ɛna deɛ menyare o nanso mekɔ hospital mekɔyɛ check up mepɛ sɛ mehu sɛ deɛ me nipadua no akwa internal organs no ɛsi yɛ adwuma mepɛ sɛ mehu n'ahoɔden sɛ deɛ teɛ me brɛboɔ me kidney ɛyɛ wo saa cholesterol dodo ɛwɔ me mu me genotype sɛ meyɛ AA meyɛ AS me blood group me full blood count ehia paa sɛ yɛyɛ periodic medical check up yɛyɛ check up na ɛno na biribi sie a yɛhu ne ntam ne yɛtumi yɛ biribi fa ho by grace hospital ɛwɔ lab facility a yɛde ahwehwɛmu ahodoɔ pii yɛhwɛ w'anim sɛ ɔbɛba bɛyɛ ahwehwɛmu sɛ bɛyɛ a wobɛhunu w'apɔmuden gyina berɛ oni yɛn kasa wɔ 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adani mubuhura, aye ne na sienka. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso de odi amanipa no, eno na oyede, ohweso, edidigi. Otec nyame ma nyuma no enkoso. Openi a wopie tuma enkoso. Nyinkyire enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu adwuma wo mu nyina da papa ma wo ahoɔden ahoɔden yo mo dia ene se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm yɛ wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obra ne ho hwibio pata ya sɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bi bebi nso wo mo so na asɛm yɛ dini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma ase kan emu no tuturo nso omo paaba omo da so busua ɛyɛ wadwuma na papa wo yɛ ne kyɛnse the cancer aye ni na asiankam bo wo mu nyina ho ban de bibia ye tia ehumofrofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne dmanu ntumpon no mu tumfa abotre odo ensema ya no mu tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne krese wo ku ye ni ma ne sa no mo tie o mo ka ke dmanu mo ye no Otec 1029 FM yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo ho fi sa bre bro hwiri kopum bra wodi obia bekɔ wodi baba betena se a se de be ya on be hihie na bibia to ye no awurade wa ho ɔden no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obepi woni mo nyamo adum ni amen amen. Papa Krobea mpacho, good afternoon. Otec 102.9 FM. Any jumadia wudi said they will see a mass and Tamale Ghana mine. Krobea Yamishiro, Yamima winning chair, Yankupon winning chair, Yamima was a phone in chair. Krobea, Miraho. And Yami you womaye say, Yami you womaye, say, Pepoye. She program we are more than a day, for a branch ADA. She papa no number be a watching my is at 30 million diamano. Me busa say, why a bit my yesa, one a bit my BB to say. Meaning I could be a while. Papa woo ye a homo bro. Otec 102.9 FM. I thought be a commercial, I'm away to say. Can they whine? Me a menu cause me nibu, miraho. My snow ye my tinny swear ye na meno casay. Into the make catching in a mishrow. You mean shiro, you mean to wunkum. And jay yet that. Papa ya de wuye na da obakasa wa breno wa hwe asada no wa wie baba Otec 102.9 FM en kasema breda kosoye nyame be shirawo mitie obi biara wo studium ho nyame shirawo wate assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mene sala papa me kasafira nyaso baba ya say amanfo akabia matina omafutie usum say Enye adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere ya
one ne wo hoi wa ena obaba no e wo fia ha obepe impe le no le dia kushina no le ontu tuna no ontu mate se oso obetu ama obwacho mate okay okay mate any edas Ajabema. Mami mi Asem Beba Dabi. Asem ya wuke makuma urade. Bema ne me no wo no. Bema ni ni ko. Waba. Ni mo ba no be kwa komma no. Ni ana ya transe na ya hu kwampa ya di asem no ya di ebofa so. Owura yi waba mo ho wo wanchida. Waba ha de. Me dia ni asimanim dia. Ni kristo ni ko roman. Ni asimanim na ka. Nti me sure nya botore sese me kwa ni mo fia sese mi ka se dia nia e ba to wuti ape sama pa ni mi ka tem ka tese ape sie kura si ja so kura no ni fie me si ho mi nidi mensu ade wanyami pro wanyami pra jabe mensu atama ni mensu ale mensu ate na atana mutanenka mensu bana ko kambeka mensu ale asaka na waje no de bre wa ampa dabi mensu jasu adia in how parentia ama waba yenim ha de ha me parentia ama ba ne say fitimletinti a me ware oba no enkomodi a oba no ne S guy no me frɛ no woni ne S guy ni di ye ni nyina akire sɛ ono ankasa kasa particular no mpeme girl no sɛw ɛkyerɛ ne panada na me ware no enkomo bi ebe de ebekɔ so bia wɔ me ne ntem bia no obo ne S guy na mane e recording de send no enkomo a wo ne no bedie bia no de ebesi wɔ me ne ntem bia no obo ne S guy na mane nti ya mama hu sɛ oba no de ompeme ana wonno me na ebia aware na amanfo ware bi no ɛna ɛne fɛsɛ yobia be hu sɛ ɔno so ayɛ aware nti me no ɛha me ware oba no so no me hu sika nyina na me prayer de ɛde kɔ ware oba no te aba ne saa no ama sisi mabusuafo kra no ɔma yɛ basa ɔmo hu asɛm ɔmo nka ɛna oba no so hu sɛ mebusuafo ni ha na bibie ni mebusuafo mpushi nti oni o mafasa akonya no Otec 1029 FM na edai e de ebume ko sisi no oba no so akɔsɛn me akyerɛ ohema no ba no akɔsɛn me akyerɛ like oni fiefo ne maame ne papa na sɛ ohema no whereby ya ɔno so mum na edai ebo blabone ama sisi o de gyina so akasɛ wontimi nwale bi e ba chɔ me pɛsɛ mo boa me na ene eka bia so onware biem dia ene eka bia me boye bia no ne saa be ma na on na kobo adwaman because the minim say asante memem no so oba akra no say o ma be ma fa na oba ya waro be ma wo fro be fa no ye gina ye fle ti me pese saa nyama ni nyina no saa be ma no ono so eka bia ono age atum sisi wa bo like ono oba na da ene eka bia me bo like me bo no oba hu bia no ode ma de ma me say nya sanso a oba no so onware biem nti ono nso se ka ma bo no ono nso ontua ma me because me menya ma adwi se me ni jai onu mom no so onu mi jai enti se say dia wo ka wo bo wo ge ne ho dia wo ju sika me ba cho ai ile jatabiribo ile Asem Beba Dabi.
Arofoni adehye ahaye Otec 102.9 FM esunye ene eye yawada ene ye ofewusu obusumi de toso aduonum yensa emfimpinu aduonum siamu ene daso wi Arofoni adehye awie ya sa hia bio ebre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ebesom na dwumadi aye die da biara da wa afidie so no siehia asem krope ne yeka yese ye desua de yese ye de kire ye ho so ade enu nti enawie ye aye hie no kore moma yense ye ho se ye ba besua de ye ba be kire ye ho so ade na wie dwumadi aye die ye live wo ye social media handles ne so se wo ba Facebook ne so ana YouTube ne so a dwumadie ni streaming live wada meburu sa o join ni a eya hye ma wunianum nya adesuane ade kire dwumadie no bintie ma wonom enye binsonhwe ena wie ye kan ye kan se ye Facebook ne so ana YouTube ne so ena abekọ a hwehwe Otec 102.9 FM Otec 102.9 FM na hwehwe na so huna wada meburu eya hye kopelink no fama wunua onua fama nua ye nyina ye nkamom ye nsua de na ye nkyere ye ho nso ade ewa afidikasie yi so awiei ye wo ye nua no mo ahodo a wonom wo miaye baabi a wo wa wutie ye ne ana wo hweye no eya afatum bi se bia wutie ye mfiri kapiase na ade atum na yakan ewa afidie ne so ne de amamo afei ye wo woni a ehye na afei mwasan follow asan alike eno ne beboa yen amada biara da ebehia wa afidie so se ne bebo nkaye na wonso atumi anya akwanya abewuram ye nyina yaka bom na yesua de asan akere ye wonso ade ene Be Love Radio fo ewo Spain nyankopon hyiamo onyam kese na ontutumu anamo nsi yese na wiemo fa yendwubadie ene GN Radio fo ewo United Kingdom mu nuanom Patmark fo Abawa Radio for Amansan FM, Brini Radio, Sahara Radio, mu monitor yen all the way from UK no, Yankopon so nhiramo na onyemo kese. Ene ye wo Kings Radio, Enemy TV, eno de ye wo Paris France abuchimai mu. Ye wo Dache Hima Radio wo Denmark, Rakus FM wo Belgium, Sky FM wo Columbus Ohio, United States of America abuchimai mu, ewie wonu nyina aba de mu abiemu a dwumadie no etwago me de Krobea nana Yaw Asante awiei oji amanie ena wiei apesemaka nananie awiei Krobea jata onimi ahia ewa afidie so oba de echi ame akọ ye ja akra oho te sei nyankopon adom ho ye pa na nso so adom menso me ho oden ye de nyankopon ena ye yawada eduru yawada seya yede aseda chenchire nche matredi ampon ye wote ase no ama ye nkwa yetumi home ne ye kasa ma nipatie mu wonom nso kam ye tibie ono ne yede aseda ma no enenso ya sa hia bio enenso ye sen ba besom ashawo ni bi akwa zoom police bi edam wa hunu obo zoom police de wa hia fra ono omuzu ahye bi ama nipa mienu di abeka ho nti adan miensa no ahye mu nyoma se me mfa ne se wode to Krobea die mu a aso ne agya kwa die mu aka ho ahye wo mu nyina na wontie arwa hosem o sa akwa ya kwa akofa no yes gay so charge 50 cedi 50 ne so we enya yi bi asa obo yi mu bi 500 na aka na 50 cedi say she okay dia to aso ebi tua 20 ni 15 nyina o dia to aso say 50 hunzo no agwashi obi dan de a ne ebi gi 15 ni 20 nyina ayo na we die eba ne saa no e na akwa ne se wo gi 20 cedi wo to ase na 200 cedi nie me kwa akopensese o se ne ye na me de 30 aba so say again na man for ta de hwo no won so de ye na obehyew dem ne police no on the measure them. Measure them.
ena koye pie wacha wa mada tige na hu se ode adino wa mane 20 ne chart nato enti ene ete saade obehye ne dem ena otwa agya to mu pie ene wa anya ahia fra wo ne agya kwa amedie nya ema sese ya semasi we na ye twa ne mane mrai we di ono ani fie o ye be sa asem no na ya wure mu ahwe agya kwa amie wantua ye behye no enen so ye ne ene ye ya wada enen so ya sasia awie ye ba be som ye si dwumadie ye de suade ye de kirade awie fa ye dan nyame kakra se wan nine no a woni obia sa wodana wan sori anana woni obia kosa bisa na mmom woda otimi kase no me ansa me sori wadwene ho se hwana no me ansa na wonyane ho wobetimi asete alarm asi ho na alarm ne bebo e bia na ho beto so wontimi sori sure na nso de woda no de oni nti a woda no a wote ase no ono a no me ansa ntimi bo no de nsa kan se krachi sori ababa wa sori wan na sa nyame wo ya bedan hwan wona de yakọ wona de yeba nipo o ma wu na yencha wo mo dabi se yenfa asem bi hwade obi se ka president Mills nyame fa ne kransi yi mbra na nka nyame to ni sa frɛ no se nka sika na nka nyame pa nka Ghana fo yema sika man kwa nka sika nko anka betuma ayi nto boade akoma no yeah nanso okɔ odi nimfo wi okɔ otiase yeah wa na nyame a wa na akɔkoda no mo da se eburu awiei se wode ye adan nyankopɔn na awiei ya dan nyame awiei ma yewuram na yenhwe ensem a enne ye de ba besom aboa bi owo kwaye ni mu na saabua yi sebe si ebru kwaye ni mu a na ye ka ahodenfo a aboa yi ka ho se ye ka woni a wani edin ewo kwaye ni mu a saabua yi oka ho ye freni jata se jata kondo no okase ene meri kusie de hia ne so obeti asim wode nani ne hwene ene naso beto fom no benam ahu se ne kusie ne twon no nie ahaya na kusie befa enti ene yete saade a mete kusie a se wanya hunu kusie a emirikatuo onimtu ode bedi kusie chi no akope kusie ache no se eye adowa no pa wode muntwa no momfa ha monsene hanwura ha die beye bia obechi adowa enti die open wodie enti se wokokwaye ni mu a ye frɛ no king of the jungle kire se wo ye kwaye ni mu hene wodi mu anka ye so na mo hwɛ ene nyankopɔne aboa ama na najata wototo nani ano wanya abaya bi ya wono nso ye ohoofefo a woti jata krom emu ode woni akwada ya keka makwada atiase wakofie enu akosra kwada na firi ne mpanyimfo ye de nama no enti na jata ba benya yere ye ne woni no na eko woni no na eba nka krakra oba beda be mato anya bia be ma beyo wo hwa de be pie firi mu aba eye ne seso enti sabi na aba sesei jata yira wo ema osebo ena apie wo kwaye dim ene na na chechede teye wo dimirika wo ko jata krom wakwa akọbọ jata abaso aka kire jata se ye mamu ne yo wakoma ne yire nso afiri mu kire se emu aye de osunuko gloko teye waye ho wo di amajata kire se jata badwuma jata yade ye ma wei mo ne yo no na ye ma wei afiri mu na ye ma ketekete ne nso waba atenase enti sa waba atenase mpa ye no ene kurekura akwada ya akwada no wanyini wabasoro sa abre ya me ne wo kasa die jataba no ni mu apagya na ne papa eta ne ba no nante dakro jataba no ene ne papa na moa no obusa ne se papa jatei wo se yes me ba wo se mpese mbusu asem bi wo se busa kwa yemu de
papa yenim se wona wo ye hene kire se obia ba wanimu a wo boni mu ase ene de mawo osesa pepepe se tumi a odoma nkoma de adom me no se tumi na bi nam de amawo nso aba asase so enti de timi mu no ebiti wonso mu de hia ne so obehwe ne yi wose ye ne papa de me pese me busa wo ne se obia ne se me gini die montio asem mu bi ne o jataba na ebusa ne si jata se papa obia ne se me ginu die e wo sa kwa ye yi mu papa ni gina hwa e no se akwadai dabi enu obia ne se o gini die na emom ye wo nneoma bi wo gidie ho a esese o hye ne nso saa nneoma miensa na najata e ka kire ne ba no eno ene na wie yi me pese utie ne yie wo se die dikan hwe wono mu a wo ye bibi wa bra wo bi ahwe ho tie ne yie o ye bibi wa bra obi ahwe ho saa nkofo no me nana ba ama ba awia wo se efre wono mu suro pɔsen na ni twia wo menu nyina na gina ho menu nyina na ebo nkomo ebra madwene free wo so ketu bi no wotumi aye saade we kire se menhwe ho enti wa fa me nchen nwa eno ode aye saade no wo yesuro pɔsen se nipa no na ne jata se emma ne bajata ba no enyine ndi de etosum yenu eya ma wani na ho woni a bre mu odin otumi tena hwo eto de bia wo wiase enipa ya brabom okokwa yemu ase ne eto ye no saa o eto de bia jata tumi yare den ma no so obenya bia die enso wo de me yenhwe jata nyare ye no empete eye ne namfo sakramai eye ne namfo kire se na najata bebre ne ho dimrika edi ahwe achi wo bedi ebia otwe anasa abrebe na chi wo betumi ache no wawia na wabobo obomu no wo jade akato ho sakrama etwam o si ye na najata edidi ajambi wo bewe wono nso wiwie pete nso tumi hu se de aka ne de ye media enti ebra emu aye dedi ama na najata no saa moa we nyina ntumi ama ne nchen na wa mebusa na najata hwe ya saa nkrofo ne ya hwe yi woni na na eko nyemu nyina na mo boile enyemu nyina na mu fili wo kwa wadwuma ba wunya okakra chale mu mienhia wo ijua na makotena se eka ni nyina onyu meboa ebra emu ye ten no na wontumi mfa wono mu nko ujua na wontumi provide de wono mu bisa no anyanyam bia sa nkrofo no wo baabie so wo ba behwehwe wana sa de wi eye nipa ema wono mu ani na ho se woni hwe enei mini hwe ababa no mihia no ne mu ede na se Benz kra megema no Land Cruiser metoma no ebre mu ye din anyanyam bia ma mimu sawo sa baba no oba abrante no oba sa nkofo miensa wi na najata se ne ba ehwe sa nkofo wi yi ewo ne ho a ebeboa no ama na hudie onyini ni ene de onyini ni enti ene wa wonsu tie ne ma wani na ho so mu wani da ho a ade a jata babusa ne se eni anu yi a ode ma no ebe guide o ewo wana montuom na aboa wo ena wie Krobea masebweni awade a chamie akra Krobea asemi o oni kasa yana nyamiase na yenche yatiefo nyina titiro eda amoa tano so Pentecost Central hona wo na maizidi boga na yefro ono we dina akra jata babu babu sa asem na jata papa nso abu enso abua no efiri se ewiase saa ne ma we miensa no se wo hwe ni yi a ebeboa wo pa na mpo etoa enye onwanwa entibire bia se wo ni obi nam
na hu sɛ odi wachi baabi a bɛfa bia wɔ san wɔdɔ wɔ kamedɔ so ɔyɛ ɔba o so ɔyɛ bɛrima o yɛ atae ebisabisa wo ho nsɛm bi sɛ saa enipa yi a saa bere deɛ wate ahweme dɔ mu a baabi a mekɔ bia ɔfrɛ me sɛ manhyia baabi a mekɔ bi odi machi enti sɛ daakye bi nea meyɛ ma no yi ebire bi du na sɛ mentumi nya a ɔbɛtɔ akɔso adi machi saa na wadi kan bisa wo ho saa enya nsiye ne de ma ho sɛ no ka kyerɛ wo ho sɛ daabi onni machi saa enti sɛ wo yɛ ne saa na sɛ ebire bi du na sɛ bibi saa kosi na wa ama wo nkyɛn bi ewu a ubohu sɛ ampa enya wo ya bebree firi sɛ wankasa no wo kan ne wutirim sɛ de me yema no nti ɛna wo so wɔdɔ me de me yema no nti ɛna wo si wodi makyire enti sɛ mire bi du na sɛ mantumi anya saa de na ɔma me nkyɛn bi ntimi ama hyɛ nkɔma ma na bam enti saa ne sɛ kɔdane na bibi to na sɛ ɔba wo nkyɛn sɛ ɔbɛboa anaasɛ ɔbɛtwitwa agye wa na wo sɛ nea meka ayɛ no amam ɛno ɛdɛ kyɛn sɛ wodi wo wura nyinaa bɛhyɛ ne mu sɛ ebire bi bibi tomi a ɔbɛdɔ me sɛ nea wɔdɔ no a na nkosi saa na akɔyɛ ɔya na emu wo de sɛ wadwe mu sɛ bibi si a ɔbɛkɔ edi bibi si na wankɔ a na kyɛ sɛ akɔyɛ de sɛ akɔyɛ mfasoɔ akɔyɛ anigyeɛ dan sɛ wode bɛhyɛ wo mu sɛ me de on de nipa asoma si de wontimi nyimi mada nipa asoma si de wontimi won pa me ba bia owuo mu onkwamu o obedi machi no emfa saa nse otrim na mum fa hye wa adwen mu sɛ nipa bia wo de nam no ene ya wo ho ɔden a wo yɛ bibi ma no nti na wodi wachi ebire bi du na saa de ni hɔ a ɔma bio eni so ɔyɛ ɔba o so ɔyɛ bɛɛma o ebire bi du na wo ma bio a obɛka sɛ me akora no ma hye me ho den dada me ya minim sɛ ebire bi du a se ya na ade bɛyɛ me enti ma yɛ ready dada wei ebe boa ama se obi ne entam tete a ebe susu ahyew ya wo mo kɔhya akɔmfo wo mo num aduro wu wo mo so mo wiase asa di ya okonya ya de akoma ya de nyina no saa de no de hye otrim a befura kra de me de kan wo de ho no that's ebru ene nana boadu me hu se ufri United States of America wa ba be ka ho o se me mam good morning abusua nyankopon hyira mo onya mo kese no ntutum ana mo mfansiye ena wiai ye kam ho ene Rashida Muhammad ene wose akra ya Krobea Asante ene wiai ye mo ha ma yemfa seda mawurade nyankopon ene mpempenso a ode yen ababedri ene Philip Frimpong Philip ko Africa sem wose na ya Krobea Asante ene wo ye loud and clear ene mia me ba Frimpong manso e chan filers one me ma me ante mere jemisofo na Krobea wonu mfa oni agrokra ogoro mensa ene wose akra ya Krobea Asante ene ye yawada edru yawada die ye wawoda na awiei ma menchi achiawo mia minu aba hana wose akra Krobea menka nkyerɛ sɛ nyankopɔn enhyirawo akra I greet you. You are the king of motivators and we are enjoying the educative show oba sewia nana brew ho ase ye tie more fire nyankopɔn nhyira wate and Ellen enso wo Atlanta United States of America o se akra ya Krobea Asante odo eni nhyira eni esre edemawo nyankopɔn tonko so anya okese na ontutu wanamo emfansi ene junior adi ene o se akra ya Krobea Asante jatei apesemakana nei ene minsumini o na bra na me wo Ghana na me fa ni agro obrema UGC o se sei de me wo Dubai habo ya me nso me hwe na me bra ye frɛ ne Kwame o obrema UGC gospel school ho akra Krobea chia ne ma me wate kire se me bra no onfa dwumadie yi eni agro kra ya tie brothers ye bru Ramsey Classic ene o se na ya Krobea Asante ene show no oba askomampon Ramsey Classic shoes yenso ya bade mu ha akra Krobea yetio Adu Ahmed ene o se akra Krobea I take your advice pa ene wi me wo Belgium wo futuo de me mfa ni agro nana wi me nso metio ena me nso me hwew yankopon hyirawo na onye okese we ya adofo a ene aba YouTube ne so na wone yen ebo nkomo adofo ne mprensa so nie ena asem wi ye baso na sebe oberema awie ye eni asem munye video ni ready emfama me munye ni ready emfama me asem wi da biara da me kan wa fidie so de nanso eba ye no a kire ye enuoma bi ama ye hunu sese wo ye bema
na wote ase a ɛyɛ adwene oyare da hom ɛhɔ ne asɛm ni nyinaa na ɛnra asɛm we yɛtena so ɛma sɔfomaame Sara ɔne ne nua ba esi wɔn san ba yɛnim ha adeɛ no ahyɛseɛ no esi na di nkan bae ɛna ɔde n'asɛm ba bɛto yɛnim kyerɛ sɛ ne maame nua bɛɛma yɛyɛ ne wɔfa wɔyɛ kwantuni enti wɔkɔ akwantuom na no ne manso agro esum ɛhɔ no wɔfa tu bata ya wɔkɔe ayɛ sɛ nkane na ɛbrɛ na akomadan tomatoes ne dɔ aba so no me wɔfa baakɔ twapia ase akɔ yɛ pɛna yɛhu no yɛse hwɛ wɔkɔ Germany German burger akɔ yɛ kɔhyɛ Germany akyɛ ya wɔfa ba wa body pimpinis saa tam no ɛnyɛ jenzifo no monkama no ntum munim de America ɛno no yakeka atade ahyem na emom trousers no yɛbɔ bet wɔ so a yɛtwe bɛtɔ yɛnufu asesei saa pimpinis ni bi na America wɔfa yakɔ ya wɔfa wo blow ni tinwi ɛne ohu na broni kura amfa ne ho fa ba ye bi body dis see ya atwapiasefo bi ho no timi moni di ansa be ye baga bi ko Germany ma ba ya wofa wo hwe ne potobonto no ekuta wofa no a ise mu ade oba ya no ne obi adi na chi obi aboje ne so wofa akwa ozo da bi mo moni da so se me ko Germany Sweden na me koi we kan Sweden kura di amanfo ohu na wie wo ho ya wofa ya Sweden things e wo twapiase nya easy o afedie ye miedue mu a za akoma dan no kokko hye kodontos wo hu ze ne etie enti wei wono a wankɔ Germany okɔhye manso de no okɔye ya abrabomu afurusani ya ene de ne koi okay ofa ba bedru na mmom oba bedru ya de ene de ofa aba ne wofa ase no mu nkonkɔte a yɛse papa bi ne yɛde na bɛto ha ne nsu ya toi bo ɛbɔ papa no ma papa ne yɛwuo sɛ ne ne ho woso a waate si ne so no hu wofa ase no mu impie ne nkonkɔhwɛ a wofanie emu ayɛ den yɛde na kwa akɔto Sara kurufie debi ɔno ne kurufie de ɔde ne kɔto enye yie tie ne yɛte saa de a yɛmfa no mmra abusuafie ɛdan ni hɔ entia ne ɔbɛɛdɛn ɛsɛ ne nana wabobo container emu na ene yɛpɛ kɛtɛ de kɔsɛ hɔ ne yɛkɔto ɔfa ɛde ne twene hɔ yɛka wɔfa nso awo wɔwo mamu miɛnsa na ba mu owo na ɛbɛfa baako ya aka mamu yenu bɛma baako ɔba baako ya wɔn mu nso anyinyini yɛde ne kɔti krom ɛme ɛbɔ ne return sɛ momfa ne nkwa so ase ti krom ha de yɛnyɛ no ɛtɔ de bi nipa obɛyɛ beten obɛyɛ adesoa ɛde ma wankasa wonyɔnko nipa enti bi nie yɛde wɔfa bɛhyɛ hɔ yɛse wɔfa wɔdan ɛdan no hwan ɛna agye dan no abɔ so a yɛse yɛfrɛ ne nana baako sɛ ne ba baako amo akwasiamo agye wɔfa dan abɔ so ɔdan yɛse ɔde ama han sɛsɛn afedie de yɛ tete waseɛ ne sɛ akwasiamo akɔkyerɛ abusua ne mu sɛ abusua te sɛ kwaye na mmom bia wɔ ne sibrɛ kyerɛ sɛ wɔno wɔfa yi a ne ho aba asɛm yi Kofi Agyeman ya wotu bata yi a ne nsa du ne nan du ne yadeɛ ɛna ɔsan de aba yi ne wɔsua no ɔno ɛne abaawa Sara ɛne esi maame ɛna ɔnom maame no ɛde no ba bɛware amo no papa ɛnana ɛma yɛwo amo papa enti sɛ yɛka nana na efie ne yɛne dia na ankasa no ɔno ne bɛɛma no ba paa ɛne amo ne papa amo papa ewu enti ɛne yɛte saa de atwotwomtwo ɔno na yɛne dia enti wagye aboso wɔfa nso yare a wɔyɛ awuo container mu ne yɛde wɔfa aba abɛtoɔ yɛnya ne dɛn mepamkyɛw mommra Facebook ne so na mommra YouTube ne so container no a yɛde wɔfa akɔ akɔhyɛm no na ano yɛkɔ hɔ momfa nte so ma me
kwadwo bebre fa koma me wo sha container ninie efie emu ene abobo sa container no de ahye ena kwabrane yakana shim na we kura no wo fa no watahari kire se nko bai na nanka ne nana ne nso ahya ase ya wo yemu adwuma chese nka stairs ne so ene ye de ne to enti ye de na hyem sei no ne bibia wom enti wompie ubepie a chese ade ache ni abebi ate hɔ amanframa afam ti obete kwa ho sei ya na wahwe abonte tie ka aben ani nuane a ne wo faase no mu de bebre no so obenya biadie no atena hɔ na de asa no asa akwa akowuram na wada saa na eye no enti sabe eduru de ade a wantumi antuma bench na si hɔ no na ya pia bench no e de akata container na chi na kwabena ne bema wie ye o asem no bi na America no bema bi amra so bi no ma mehwe de America bi bema wie ye nie saa na te wono ohye wei na ne nsa ne fa de adwodwo enti ne nsa baako ene ne nan emu eden so de be sore enti so obetumi aye bibi a eye ne nsa koro ya eye benkum no ena utumi de soso adiem enkakra na anu ye ne kokasai ye busa no no se hwe manso nam kohye mene me yira me ne wo ma ne de ye jae enti me ko manso ene se de akwa akoto wo manso a edemi abanie okay enti opanyini kofi agemai won na hye container ni mu no na sem no anene ye san ba beto aso ne hono ene ye se kwa akonya nkra ba akonso afri ti krom ede afri sera ho se ofane ba beduru ya no ono mo so maame ba ko ya sa maame no de nana no efie ne ye ne dia no eye ne be ma no ba on de oyo ba o ti krom ena nana ne tonkra de ba se na wo sara e de nkwase asam na ne kwa miamo mote wono mo na mo ye no akwasi amo de na mo ye no ena wo se maame na adai wo se hwe adenti na mo wo fadan mo de ama han wa bra wo fra kwantuo ma bedura wonya baabi no ada no wo se ma me de amenka ho o na ya mo ene de ama han ena wo se hwe se munimu a menkyere mo ma mo ntiase se sada no bra pa patiase no ena ma mo ne somo a wo somo no bra ne maame de ne ba wade ase enti no pa pa hyira aso kose e de sada ne che kwa miamo e de ne cha kofi agemai enti se wonimu a eda no eye kofi agemai eye ne dia wo se me dia minim ho hwe na ya mo ene dia ma han okay enti ane yete saade a adekudie enti a amo na wonni wo fadan so tumi na afei de wo pese wo de abusua mu nkyire mu ba be kire se wo nana ne bema no bapa ne wo papa enti sa wo papa ni ho a eye wo na ade no ye wo de no emu nkyire mu no onfamra amo wai wa ma amutu wa ma ene eye amotre na ne yate ayanka bi hyem ene yete se krachi biaba krachi ne ba ya ada owura wo se menso me ne papa no a wo hye container ni mu no me ye de ba okay enti se wo ye ne ba de a die enti na mo papa fira kwantuo ma ba de yade aba na sebe mu beja no e de na bo mo maame no so ono mo na emre wabra mo nso mma no be ma wum oba wum na mote ase ena wie adofo ne ade hye saa sem wei ena yesen baso ebre ni jaye ne a ensem bi wo ho ye be wurawura no nso mu na ya hwe na be ma wote ase dwene wo ho anye bia no force ye bi wate na se o yare da ho ne ye besom wa eye de wa ye ntini ye behwe so de asom edane seboa o hwe de osom wuyi a ubetumi aye krata de bi acha no ti e basa ye hwe no so e de som wuyi ti ba ne ye ho wate o de ekota bi kura udidi ajabi nura me ka kire mo se mumpe bi mfanto se cheduma se community bank plc mumpe bi mfanto ho na de oboaboa no nkakra kota bi kura wo de eje wo ji a ye ne nkakra wo de empatadan kura abobo wate wanza asase ne wo ho ne nso nko ade ye nya wo ho nko kire se
eduru de behwe wa moawu wo japade wo ho na wa ma me ye bi na wo san ye enkobesie sa nyom no hane boy enkobesie me koya masaba obredi ma chinchini enso ankozi hwio obrei wabeko oye enkobesie se bidia eden krache akwaba una ebema yeja o te say nakupadmo okay body for the sake of record ye fro say ye from kwabnadante wana tu ni me mami papa o papa me mami papa o mami papa ye de meto mami papa mpese mi hu say o papa na tu din o mami na tu din pacho ndi minim de me ba dia me ba me ye de frame na no ani ye de frame ye de frame kwabnadante nti ye de o to o mami papa okay kwabna papa ya ye de ne to afidie su yi Kofi Ademan wunim no papa no o papa no pacho ai okay na dan na mo papa akwantuo mu aba na wode yade e na aba na sebe moyi mani ya mu fi no na sebe container ene ye de mo papa ye de na hye adai kwabna mame cha otiefo so we de na memra se no mo kakra okay mi papa me started 14th March ya na me 38 years 14th March ya na me 38 years okay was me Jesus 22 years ni 22 years ni me kai pse na mo ni me ko school aso ase Methodist fro P4 na me hon fro me hon bi P4 aso ase Methodist atam ye kwa no pare awia ena hu papa anim me hon bi simpan se about 30 years ni ohwi mu no pacha P4 na hu no no ohwi mu no wan hu ni bio pacha satam ma me de be ko ware Lisbon night club nana ben ti ya wo Lisbon eti aware woni ma me say aware ja ya kakra bai ti ja ko ti krum no kusa wate be mensu ai eto de bia ya ne mu eden obeye ne dey entini ya so ye be ma no wate wo ye be ma kwabna kwadante sorry wo ye be ma sorry ti o ma me ne Lisbon awade ani begui ema ye de mu free ho eko tikrum oni unu aba no ni unu aba woni papa ne ma me wo ba ko okay enka krakra ebe yeyi ate ya ho abotre ne hia ti makodru tikrum ti oko maso esu onwunu eza sabre nyina papa ne kwa montene nka ti owana ai tikrumfo no so esa na me ti tura bia me ka say o me so biological father na me say me biological father dey na ba wawu one am biological father because me kai enrano me tie dey me nua bai kan ya ato makoma so na me hwe no Facebook to we program no to ka say kire no so to makoma so kana me say memba na me say memba minua no ya we mi sister ni ono so ya we aso aseda no no obi osem nyama nyina na mko eboga proof ni bibia enti papa no ka jam se men send ni scan oni amone ba be kasa up to now and no so be ba no ya ready na abai na wo pe ba bi atena na me so da bi baby ade cha de se nyina mi nyini enti papa da no ho na se bi o se wa hwe me kra na so o dan we se me so me ko tena da nim ko tenemu am fatikrum for messing for mom be dan be boga proof ni nyina amone ne me up to now be almost by 20 years no so me did not say
uno be yard na so o kasa wadi na tamo papa mo body mo panacho na me panacho say yes be on fa jame say satam na ye nkura dwene but ye fe kura de ka de be fe kura say ka me no me yeshia me nuani ka fe kura ewo nti wa mo antena dan ni wani ma ya kasa na matwema so sa bi sisa abili nti wa mo antena mu no ene ye dai nti wo ye titi wa na I meet papa to me frame say me send you ska na say wa school wa nhwe me na me send you ska bo ha satam ma send ska man na me na mfo no wo say eti bo ha me na me the phone me na me pese bi obo hu me number still now the wa frame me the na frame na me na mfo na kan ma send ska man so nyahwe papa ma send ska man eti man so course so nyu na mo say o papa na o marihwe no e sama so bi obi abo na me say me dey na ti krumfo bi e wasuo mi no ene ball sa amane no sa manfo so papa ye saman na me say papa me man so nyu no me nim ho me nim ho eti me nim so nyu na so nyu de me ko pede ho eti mo wana me nua ba ne frɛ me western region na me nua ba ne frɛ me say police ni bia frɛ na me say police ni ba de bia ka so be ko papa na me say na wo de wo ya wadamfo ada na so nko hwɛ no so ko hwɛ na isi wa na police ni kasa na ta me kasa o say papa stroke akana to na ye be ye bi 18th ti sana te de adine ba na me say o de ne ba mo say ye de ne ba mu fie na me say fie ne si wo no enya mi fie o me nana no fie me ofa mo kra mo de ne ba ho kra me ofa no mo mpene etu o waso asedan mo nya dai mo fa na ko police no ejim etida police no ekasa police no frame so o de ne ba na me so mo de mo come my house number na police no say only motorized police ni o sisa na tell ya o ba ayo aswanse odu Jehovah for no kasa o hwe A158 mo fie no fa no ko ne dan ho na kwася mo ne de dan ma ntimo kwa na mo de no call street ti ho de mechila na mo ne kasa na da ko she mi nim de odi number ne ma menu number menu soft ma me odi the number ne ma police no oni communicate no mo de ne bae na me sa na te dia eja mo fa ba ko administration officer of Ken University no wani professor advertisements am of no omo na kan na omo say nyehwe papa no ti bede mo de mo hwe ho na mo mpe bi nsem me flame me nua say on fresh of mame me o eastern region o ba no asa akọ kwan wa enti o musa no say edan kai say yanki yen say onko bi sa mo no so onye iska ofuro bi em dia fa kira kwa iska dia ofechira ko jiska dia eni min twa dan ka ofechira ko jiska dan abla me maye dan de a wasan fechira jiska jiki na free me sem atoto ni bible ga prove aye dan free min twa dan ka nti sa na te dia ni o munya no ho se waje free me me nya so fresh of mama anfa na mka say e bia of mama e bia no kwa asori ana se enti woni onya abotre enti papa no oba kuma se hey motumi aba abehwe no o ada me ma me nua no Easter Monday na mka chere say o me bisa say me ka say sky o me phones me ni sky fiscal cash bra mo nti sa tell ya onko sky akam botom nyina 150 cedis into one day one omufa one ma me nyere enyo fa camera omudu a 150 ni fa from Tikrom to a it no 100 cedis ni nyere e ma no na me dan no oba omudema no ba wa ankasa de wuntumi ma mentimi ma ene ne ya odi abe wa kra yi menua ba ko me sister panyi wi enu kra mentimi ama bi ti me yes sen sare te de ne yes omu menua friend no am friend ti mo ka say obi di jataba on fa number no asa on say number no menua no on share ni ma de sa mo ka say na te de ti me gugu e na me hwe
me born na Krobea Otec and me you number na me free say me friend number me first one me free could see obi so say friend we didn't know I say Michael we no then I was a number no me sign number no na me free obi amfa number na o free no kire free am say kwabena ni no say na so papa no kofi adwuma no say okay no say we here na say na say anadwo na say me jana so ye de esaba ti gogoro hokra na ukopɛ mi din na ɛma udinya number no already me minimum ojo so dada na first na mo filling station go filling station it minimum ma yɛnhwɛ deɛ bi dante papa no bra ɔkɔma nso no na kyɛ sɛ mokora deɛ mumu susa wo na mo ma me kyerɛ deɛ yɛ ɔyɛ nti ɛ ma wɔn ne ntam te bra na mususa saa bibisa no sɛ edintra na oni mami papa ni jai o se mami kyerɛ mu sɛ o se me na panyin no wi o hwi mu no o ma me na panyin ba te kyerɛ mu sa ba no msa ka bo to kɔ wa san ba biem papa de kɔ wa san ma biem eti me call baby any time so or ba onfante takrade na ne number mo ho we call share so first na me more Joan ti me call share me call am call share we call imam direction me call share we call me say me pesca o papa ba no ana call share o papa ne ba no or Canada okay me come and say was or takrade ma mo sim be carefully omo ho tira ba dem say me papa no kro be yi ni kra me ho ne kan ya no mo friend number je number me fu ba kona yila ka me picture echelo on kwa de o sem papa enti se si aye ka se wo papa wo ba wo Canada o wo ba wo Canada ai no ne wo fa ase no mu mpacho munim se wo ba wo Canada se si a mfantini ba munim o Canada akla driver o Canada woni infantini ba bi ko woi watakrade e ma akwada no wo Canada enti wo tumi hwehwe na ko hu ba bi a wo watakrade wo no no mo so mo ma hu papa because wo be pesca e na wo se da bi nyeska na wo bepe minua ya na me filise minua ni na wo nam kla na sebi o nipa no nya kura na odie no ko daka mu kura na odie no ese de no kura ma me ko mi hu no kura sa ko hwe me wo fa baba akukura me wo fa na wu akura no kura me wo fa ba na wo wu no onu kura de duane bu wo fa no duane bu bo no ti no ba no ko ma me ko hwe no kura so sa side wo me hu no e wo no kura de odin ko fie sa de ko tena ase na wewu ko hu papa watakrade ho no ubisa ne ba no na ko hu ah se bia me ko ye no ma me direction ni nyina di na ni nyina ma me na wo de ko ho me fu na yira kanye sadia enti issue we ba ye de sa wunua na wo Canada no asem sa kwatakrade ko hwe no enti wonim kura se bia papa no de ato ni na sa abre na papa ni takrade ho no we na papa no so akwa agya ho okowuja wono nso ho ti se de oja amom ho yi okowuja wono nso ho ahwim ene esasa boy ne nso ne papa nya fine onim ne papa no enti sa abra wu nya lie ne se wo papa kofi agyeman wa be hye hen se madam me de manso se ono wo manso eti madam ba ko no me na adwuma nti ye ko asokore mampon bebia wewe nsuo no wo no ene papa bi suma me no se o suma na me so eti mvanze ko so titi cities na me mbotom skapua no se koto si chire bla me nchele wade na me koto ene o se koto A4 sheet paper no se katoni oba na watro didi nyina be gu so ene akra no bibia be gu so o se kota kra do ko hwe no onua no enti ano na wo de koye wo de ko hu onua no because Joan na me Joan we call your friends Chloe Otec Cote d'Ivoire Liberia oko ho ti me ba na me si ho am so ma me nya na me ko na afa ho
enti sabra wo papa jam sa class 4 na okọ ehwi mu anamu hu no wa hu ni biewa enti sabra no omfi mu nso omfi mu se pifo na me hu no pifo no kla no ehwe papa bɛn ehwe papa ono se na me ma me na ase won say sometimes won say papa ma me de wo say papa hwe kla na ma me de obe try so obe hwe ti me ma me no na ase ona na hwe mi a ti me de na me ti bia me ko di pa na me kakra na me ma me ma me yeah ni nyina na papa ne de montenenka ba eti na me kokroman ba bia ne yire na oye no ho ade no market because o ma fa papa ne ma na so obe ya ho ade sene me nyina bonkuma na se nifa na ewei o ton ye ma okrom na se kra ne number me haze me hwe true color one o ma mi jaaye no osan ware obi okuma se he ya ansa kra no okwa akọ wota kra de bai takra de no wodi kan wo hodada wo hodada na mo ya we so okọ man so okọ ware ti kronfo ho say opa sister wa ko de oni mbe ye nua but we say ti kronfo na me say on fam papa last time me say you send papa sister na me kasana so we send 200 cities ma sister no say on fama papa no na papa no ya so na to do anu eti imano ye tikromni ono odida funu oka se o pa na de oba ko wale on na hwe nkola ne school ya hwe ono ne yere nba ne yale bo na odwane okohwe obi ma nenso wagya ne ma wa akire ba yare bo wo papa no e no oba ne dwane gya no e wo esuo nwunu ho hey okay sesi a wahu di o papa ye o mo de minuane de every police kwa de number ha say what many police in the chat what the papa pictures and them to maka so that to them as me delete say men delete a untumi sesi a wahu ba bi e do papa be hye am ba kan ti me kra me say me so my kasa say be say me hu either say me tia balance na say be the court order bed e be tweet what da na fili anu ye papa na kotenam senti ase adwuma dia court metua court order no say yemfa ntu nipa na otimu no na yemfa papa ne kotenam eti minuan ba ose akwa na otidan Mr. Wamso munim obi otidan na wafre amo wafre no baba ote se papa na woni metwemanso woni menkasa one on kasa de almost 20 years ni one menkasa kra wabra wo dani mu sei ye no wo na oba be siesie mu senka wo ba betenam e no de sa nkonko na ne be gi free wo nsem e no de ma han okay atie for enti asem ni nie ogoromensa wa asuo nwunu ene osana Krobea maame na papa no obefa na wa asuo nwunu ha no maame ne koi kura ansa na papa ne yare o yo okay mate ogoro mate engine room way momra say dia sie ene say ye do papa yare na aba papa wa hwemo ja mo bo mo maame so no ye de ne yare na abafie ye de ne ba afie no ye nya baabi emfa papa no ento sisi ye ya ye kasei enti obaba akọ ni container ene ye de o papa akọ akọhye oye bema etuo to a esi bema wo bo enti aba ni seye dante ye be ye ne dai na Krobea but that's it okay yes bia o wa hwe oba awarija ba kra na so o hwe oba na de biasem no de biasem no obi nkasa asem no but de biasem no de biasem de biam de yem fatum
wo de ya adesua wa wo de ya adesua de ti me busa maame asem na o ka kire me no tim da ya adesua de say me no obi awo de but I see first one but me make sure say every week be me send akradis come man o ma be school I say me train school fees as an mako it me da ya adesua de nti wo papa de ye be ne dai okay yes bia ye mani ensi esibia me gina manemu ene Mrs Tana anemu ode yes bia esiawie ye kakra na nkosi hwe nti ese ye ese de court order na say ye ja say ye niam mienu ye de balance be ma no nti me di si wo say esi mo so na ensi Mrs Tana mo say omusa na say balance na ka say ne no manu ye first card man yentu ontu na ye fa papa no ko tranda na na sam fa na sam ko okay wa kasa ye mo ne kasa hey amame tie montie ni yewu na momfa mu aba o se papa mkrofo mu moti krom no o mo na ma asem no se obe maame ba ko ti krom yanti ama afia maame na me nhira no papa so otie me na me nhira no maame no yare de but na me nhira no yare asemo kato me trim no wose da bi me ba no edane de modia na me nua na onamana o ka se o papa ya ba no man o mu na kato amoni trim am se o papa ya ba no man one o so aba no ya ba no man e na kato amoni trim ama o ye de o yesa le nyankopɔ ne hwɛ nipa to won do ka kyerɛ me ne me so akua free no o mu asem ka kyerɛ me se dan no modia mo edan no mo papa dia ya de ma mo papa yes timi ko tena amon yes a ya de ma mo papa yeah mesa ba so atiefo se ne aye no amo na wotwe we dia ye na wotwe se ya fra wa wo twetwe ho se ye be fra ofo so emprenusuo nie na wa fail to appear na sebe eye o papa ni o de ye mfa ne se wo ye bontinsu ni enti wo amu aye kan wo mu abontinsu ni da se waboa bi da na nye wa wo papa nua ye wo papa na wo yare akosa ahohiehie mu na wo bra na wusa na unim se sa dan wei eye sa me papa no na dem eye sa me papa no ne dan ni a no dem woni me soa ba akọ ya sese me soa no ne dan ko we so dan ko wo dan ketuam na aba ya wo ba beda ye eye sofo maame na ye na dwe se wo ma asafoa na watu afriki to animu na wa ba beda se na wa fa ho adwe pedan no age se wo de ma han enti na wo ye sa ba mo so maame dia no mu hwani ye o se ba bi aduro no mo so mo hwe mo maame die ni ye kire se ne ye yi ahyase no ye se ne nsuo ye no saa na wia nso be ye ti mo so mo maame die yi free sabre yi kwe mo so mo hwe ho na montuo se nye saa mati eburu arofo ene ye yawada monitua se duru yawada se yi a amo ye frewo afa ye ba be frewo se wa kura na oka kire ye se wa ma ye fro no amfa ye be bo voice wa se ma oka nyina record oi wa ha ye be bo wo aso asia na odi agro bigi adam for pa ne sa mu we ya ye ka yi o masa kwabena no wo madam for pa ne bigi mom na ye adam for pa ene sa mu ya ye ka no asemi be ma ye fro no amfa ye be bo ne nkomo a wo bo ye na wo kire ye dua bia de ne sibre e wa abusua mu no ye be bo ye nyade sa we papa we se wa wusese ye ya nko ba bi fra ntoma ba se ye me nso me papa adofo enti ena ya wo Hepa plus pavi plus mosono eye enuo miensa ebenech heba afo ena ede aba
adɔfoɔ yɛka yɛtwa ne ti afɛ no de fearsome 3 saa fearsome 3 wɔ yi a yɛka ho asɛm no adanse a ɛwɔ nnuro yi ho no nyɛ asɛm ketewa o Dr. Ebenezer Ajimai papa no papa wo bɔ adwuma Nyankopɔn hyira wo na Hepa Plus Pavi Plasmos no onipa bibre bia wo yade akana to ho no ye ne ho hwie nya yie no onipa yi dwene wa pomden nipadua na pomden ho kane de aka nyina ye bonus awia Dr. Hepa Plus wabedu Dr. Hepa Plus nana memo ha mo akwa aba ya nana enen so ye yawada yes ene ye dapa yes ene ye Hepa Plus da enti se ye hia se yi a na ye pebi na ya nom na ya peye kwadu ene ya tadwe de ato akire ene awia mi wura to yenjidiem nana me da ase da kronkron pa na Nyankopɔn nam o program no dwumadie yi so ama nipa dodo na nya dansedie nso Hepa Plus no pani ene nti se obi tie Otec 1029FM a ene nso ye da soronko a ye ma se nipa na akwanya se baabi a ye ton aduro bia no nana enu ne bo enye den ukra 60 Ghana cedis a obetumenya Hepa Plus Pavi ena Plasmos na ya samu akwanya se ni nsuo na opeu se ne topaye na opeu ye betumi ama won saka bi at 60 Ghana cedis eni nti enu ne ho so nye den se wakoba bi obi se na ansan kra no Hepa Plus ho aye den obua ho nye den baabia with 60 Ghana cedis ubenya miensa no na ebia utie programming oton aduro ni bi unya ye pa nka wonso beton no 60 cedis miensa nanso baabia ukoto no amana ya odin ama akwa se odi otirim na ye den ama oniema bo so akoye den na ene programming so me ma saa de oton aduro no akwanya good se baabia ofa waduro na ne bo edin a frame number yi se empo esese mi ankasa me supply wo na ebua ma usu tumi tono 60 cedis ana impo less than data nana wadwen pentimi so mebua wo saa kwan so very good ebia na bebia wo fa no ene ye issue no sese me direct wo kire bebia be kwa kofa no ana se gire so na me ana ese me supply wa na me mpai bo ne me bota nyina ne se Ghana ni bia benya edru papa se Hepa Plus Pavi Plasmos anom wabra on fasika kese bia obi mfa nkoye gire bua ne so na with just 60 Ghana cedis no obenya ne Hepa Plus ne Pavi ena ne Plasmos enuro ne ho nye den na me de me personal line no ma okay frɛ na yenim komon fa Hepa Plus no pa no ho me numbers is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 nana obi wo ha na owa amanone ope eduro ni bi ena anom okay ebetumi di biako powerful yes 0542 807 907 0542 807 907 kaise nuro no eye Hepa Plus Pavi ena Plasmos ya numbom enti enkoto baako enya baako adanse ne ba na eba na nanse enuanom ehye fasting nase no na omu enum Hepa Plus ne pa ebi se ahomache no ano na wadi kanom ne Hepa Plus Pavi Plasmos o breaki ya no anom ne Hepa Plus Pavi Plasmos ma during the day no ala eye sunsumu inhira niema de mano no na honamu ayaresa ne ahoden no onam Hepa Plus Pavi Plasmos so e de ebua muslimin fo enti wo ye muslimin ni ebia wonya krante se ahomache ye nom Hepa Plus Pavi Plasmos ne breaki e dia breaki a ene
memo akunya saa bere ya betumi akọ akoto bi na enwumre no ewia akoto no u break you fast na wanom Hepa Plus Pavi Plasmus ahomache na wanom e de ahyase ubehu difference no sound yare u nya hoden so e de ayo fasting no adanse dodo no anana eba woni ana awo ho asem sebe ayedin but ne well being ni gina yi enti ne padua na boa no e me neyi onu ankasa so atumi afa nyinsen a obi mu kra wo afom ho ne omba na obi se odware wi a na ankakane no otiti ne ho pa but ne well being ni gina yi no why free obi nso sabi na ne mu ayi dru abro so so doc first time ye worry ye 16 years ni wedding time no ena mi kunu lift me up if he say ye worry ye 16 years mu ni on lifting just last week and ye pejana sa for the body say na ni je pa emu aye ekoto for the buchi aso na bent offering no ekoyi ewisie ne ko straight o say na de ntia ni kunu tumi nya sa ade ni nyina ne say sebe ni mo ayidu abro so enti bema no kra no ontumi enya se bema no nye romantic o oni sa ahode na obekọ akoye no o sha se o yire ne ho anom Hepa Plus Pavi Plasmus ni pedua na gina yie srade ni se tene ni pedua nim na ben ni enti amani weight ne so no aba form kama ni kunu just last week ni kunu timi a left no say ni je bi e be share ni mu no eno no me hu se mba no per se peja o mu du ba bi o mu nyaaya anke peja o mu but ma ni bi mu nso sabi o mu yedu into your be ma na sabi nyankopon ankasa ankyerɛw no what say Hepa Plus doctor see em peja for the body no ento for the buchi aso nti wo kotrai a wo beteke o teke wo sisi achi a wheelchair mu na akotna asamasi enti sabi obema sa oyiri mu ye dubro so a o de hyase mane nom ne Hepa Plus Pavi Plasmus ni padua na nkasa naturally ebenya hoden na sebe se ni mu na ye du abro so ana bibi mpo na enkoye enti amane ma nsisi ne ho so a benefits ni bebre woman ba kon se dog na okase yemfa atadwe ne ntu akira na mnum se bia sebe o de o kansama na o se first time onom Hepa Plus se sa atadwe we ye no hu se sa na se obi yo ba nyame ahira no otibibiase for the first time what ase de enti emwa bi afunu bom na so mo praduane die ho se mene mu twie adu na na se kan na untumi ntwe ni mini apisie kura na mene mini mu a onte hwe ba se say de odidi na nsuo mpo nsi ho a asemasi because e bitwi o say yes say no sabi wa yekuma kama enti ote owanya na tinka sebe ya primpo ni ya hyen kwan hia mu misra wo yo ba enkofa chemical say me pese me twi me mene mu nti me de niam bi ko na maye tight ebe hawo wa hwe ye ji twa mene ebe hawo e Hepa Plus Pavi Plasmus wo ni padua na nkasa nya hoden a de wo soro se infections nti o no mu nro bi sabe o wo mpane bi ana wo de chemicals bi ko ho knowing very well say the oye ni owu adwuma cancers bi ni ade twan wo kwam say wan sakira wadwen a wan hwe yi a o mpe de wo ye no eni nti na Hepa Plus no pan ye kanfo say fan say wo nyare o no manipadua ni mom enya na hoden say nipadua ni nya hoden a overcome infections eno ho adanse bebre woni ana nsuo bi sabe egugu won woni ana sabe omo abie abro so a eni nti no sabe menimutwie kura no onima de kro because oni atinka sabe woni ana eniema bi eni se fifiri won ho eba na omo nya Hepa Plus Pavi Plasmus ene nipadua na cleanse ne ho ama nema ayekama adanse dodo na na wo ho onso yo bema sabe wasa me de me personal line e ma fama me a kodudie no hu hia obema bia ne kodudie ye no de bia wani gie mu and ote ase die nti a ye nananom e ma ye nkwadu so obema bia ya che no kwadu enti se wo kodudie nya ene na wa hwe ya no o krabi free Russia Russia duru ena oba manya nim guase ya enkonom China duru enkonom so call me duru o de manipadua no mo wakoma obrebo o prostate no o kidneys mani nyina anya dwuma yi se eya dwuma yi a eso mfa so ni bi ne wo sexual function
woyɛ no free wabra wo hia external support and uhunu die ntia sabe kwadudie so ehu hia no mo Hepa Plus Pavi Plasmos fa kwadunum pe eto akiri obi o doubt de yeye wa hayi o we o ton na duro ntina na Krobea de obeso soso ama no da bi o oye obema opeso hu se de ye kan aye no kra koto Hepa Plus Pavi ena Plasmos ye woni nsuo ene ye woni to paye o de wo betumi anom no koto onum bia na apekwadunum fatu akiri na ye nhwa de se de kan etesa na dudu na ye nkunimdifo abrante bi frame of phone so say dog last meeting say wo ka say kwadu enya meresa batman ti sa asem na wo kan so de kwadu tu akiri no we hunu hwe oye na adwuma normal na okodru fi a ye serve no plate so no o dia wie kura we hu no science wo pebi we di ampa so ye serve no 3 plates what ya see di 1 plate successful crowd hey wotumi adidi mprensa ebuma mpata kodoɔ no nana ɔse obuma wie request 3 what ya see wie na ho den no ɛda so ho what ya see sada we ye natural my number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 mesre se ebia na oto ase na twetwen o menses na for some time emma ebia sebe uti na ya na edwa o obi kura kasa na dedi akiri nti no enye koyie obi nso ha ne ha nyina se mpompo ebo ne na foforo ba ensa na ate agu obi ho ye ne basa but wanu madura enko obi da ose duro so diabetes akomayare duro so odro na odaso no yenka so de jai na emom sase ma nipadua ni nya hoden ni yenhwa ade Hepa Plus Pavi Plasmos de ono so bizase na menyare de nti na sese menom Hepa Plus eye dudo na dudo so de onipa bia hia sanka no pane anwumre bia no ebi befa nipadua ni eye oda achiasem ene ye ka na ye ka ni se ya obi nti ase obeka se ye ton aduro nti ye ka manakoye se esesa abribi onom ne Hepa Plus Pavi Plasmos se wo yare na abete de ye nti nzimanfo obabi omutaibu na odi betwi mu a o se wanso anu tuntum we so a obeso anu fufuo so nti se ye ka ni say na wo nti ase e wo na herba afo ye duane ye di ase ye nso aye nom enema ekoye mu ni de atwa ho ahie nyina ate yapomuden so adan na omboa wo immune system no na eno so enkontokwa ni bi mu a last time woman bi na ni sugar levels wo sora odi adanse sisi no within normal say osori anopa na oni di fasting blood sugar levels no normal this time na obi say dey na wo Hepa Plus Pavi Plasmos mu a obi a wa yare be 6 years na etumi a restore ni sa na enye bibi soronko bia na eduro ne ye eduro ne ko target e wasi kire no na emom ehwese ni padua no ebe na adwuma yie it not only says say no sugar levels na you okay na pomudin mom ena agina yi me numbers you betumi me so yario fire odudu ma o mane nso numbi na busuafo numbi 0542 77 85
72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 say owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 Helper Plus Pavi and Plasmus Monica doctor Medasi Apomode mapade eno ne Helper Plus mixture Pavi Plasmox Helper Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Helper Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Helper Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well being abusua pomudin hu hia me yie esne bibia Entimi manom pefie ha. She, we Helper Plus husband. You the one Helper Plus husband, and you also we Helper Plus wife. Na abano Helper Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plasmox. And Helper Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada we in fear do you come. Our pharmacist in her basho at phone for 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansanya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me minute 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age edwadie nkratoyi yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yansire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa Future Life Smart Food bebo afeidie aya busuanchem fa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ya flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu Crime. Wani Ghana Telecom University no your opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that Chehumba. Ora, bra, debia.
sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama a wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ane tu yo emfi duduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se o mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he mi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Wofana se break kwesi sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank e ho na me Western Union sika nyina efa seche dumasi rural bank omo bank in 1980 omo adwuma penti omo tre omo nkwaba mu omo anya branches maako enwotwe na omo anya eye 3 mobilization centers enso so aka ho Jumedia banks edibia no seche dumasi rural bank omo dimu akotene eyi na omo nyuma pa omo eye no ebi enie omo gusu ton shells no na share bia ye 10 pesos omo ye current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sachadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mensumi yabosi amedebetire dumemu na kwambe na mefoso amesabeke Omoma salary workers loan, public and private nyina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Seche Dumasi Rural Bank meni ajo omohihye no ho pa. Ne mehu omochi akwan we. Omo headquarters no was Seche Dumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo asoase kwa no so ho a. Post office no achipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal adidwai omo ben health center no chechere afija kwa abre omo ben police station no enu ntisa ya frefra 05016827737 ana 05016179224 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision. Adipawre ni kom hadie wonkwa na woni ma depa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni how adepa hene no ani eyampa eye simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries, original phone protectors, headsets, chargers, hands free, any phone accessory bia so unya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition, TV, solar fan, ana electric fan, blenders, CCTV cameras, any electrical appliances bia choose simple plus. Samikan se krom hadie woni adepa hene no se me mochira kwantam na me ho preme Kumasi hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafoni adeshie yadamase yakoya. Yasaba aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dumedi no wasugusu enewie wutie enewie o sign hweye. Enewie Ebenage Heba Dr. Hepa Plus. Nyankopon hira papa no kire se enupa ode aba edwaso
na ɔde boa adasa no papa ne ye mo eduro no de hia ne se wo betutu anamo na baabi eto nuo bia mpremprenya ye kasa ya no wo bebo awura ho na wakwa akopɛ bi ato kyerɛ sɛ uyuzi a enuro no ɛyɛ pa Nyankopɔn hyira no ɛna wie Secheduma se Community Bank PLC Secheduma se Community Bank PLC ɛna wie wɔnom nso akeka wɔn ho arɔfo ne ade hye da biara da meka kyerɛw na emom wiase yɛkɔ a yɛbɛika kaye ɛnu ne gugu gidie sunsuo entime ka sɛ wo pesika Krobea one ne bɛyɛ adwuma na wone na ye ayɛ no yiye a ɛyɛ Secheduma se Community Bank PLC ahai ubetumi aba bebie ordinary current account ubetumi abebie corporate current account ɛno ne yɛ ntetew no COT yebie savings account susu account me badache account fixed deposit ɛno interest rate ne yɛ kama ɛna money transfer bia wo pɛ so ye bia no Secheduma se ye bi ye Western Union mobile money de bank interbank ɛno nso ye ne de ye ben link wo momo ne amo account no ba bia na bia betumi discartum ana betumi ayiska ye Ghana Pay any e-switch nyina Secheduma se Community Bank PLC na eni kasem wewom ne se bank yi ba ye ne ba wa afi apema hankona de wotwe 1980 ena bank yi ba ye enti ye kan ye kan finhia aduanan nsia ne agire nie oho enti ye bank ya gidie wo yemu one trese ye ba ye huni nkeka wa bia ena ye dwuma ne kwaso se woni ye di dwuma nso a no kure wom ne se bra wo ho akere wo de hia damu ye bema obesia ema wo de aye wadwuma se wo ya ba ye dwuma ye ni anankurankura dwuma ye ni ye ba obesia ye ma workers loan overdraft commercial SME any microfinance susu loan ni group loans ye ma bi ye ma akuafo besia ye ma smart loans and ye one year controller ne tua wonka ye gina hoje ena so de hie bi kura afiri mu a ye ba besia ma de ye na yie empo wo kware na niska ye bema wusika ne ma de akwakoware umpe we na apede ye wo ye shares nsu odwa so ba ko ye 10 pesos ye to 300 cedi ko wo sika tododo ne so mfaso ne ba ababum e de amawo ye headquarters e wo Secheduma se ye wo branch nso wo Secheduma se krom edwem ho ena adura ye branch no ben GPLT for da no oba kwa abiri Kenya ase a abrosan se hwa Kenya ase station wa e hwa ne ye wo anwonaga ye wo je ne dwem ho aboabo ye wo post office no achi asonwa se kwa yi so tafo ye ben club 600 mo fretro school no edum Boss FM chiri ho ne ye wo Mozongo ye wo second station any mobilization centers miensa ba ko anyina su in the Jura Secheduma se municipal ba ko chechere afija kwa abere north mu ena ba ko adi dwan mampo municipal mu ye number nie bibi nie wonte ase a eni Secheduma se fo nkasa eye 050 168 2737 ena 050 161 7924 wanyanya ye number yi ade biara a wonte ase na pese ofre ye ho no ena wie frɛ ye na ne Secheduma sefo ye monkomo ena da Sibra Herbal and Research Center ena wie da Sibra fo Nyankopɔn hyira mo adofo wonum ni madwuma wonum hyeda nya won ho abotre eye nhwehwemu bi a sefata ansa no de adu beba wode aba na wie se wutie me awie yi a onue eya adwene onipadua ne ho ate sebia ye no ana ekọ na eba o enti se bibi nie na wo ye e de aboho ka agina onipadua nse da ne da obetumi akwa aba eya ye na ho hare so ye de da Sibre Imu Plus capsules ye de aba eye topa ye na sa topa ye eye ye ne aya to so de ene ye nu aba ne akeka abom na ye de ayo de abadwa so enti wutie mi so wo obi a emoja ntumi nie afurusa ne ye wo nipadua ne mu wo sa nipa kro no waye mre nipadua na ho de kofom enti yade bia free bia na bebo wahwe ye kan ye ken wo ba wo pa wo won se ma be ma won so wa be ye mre pa wo mpamini aba won so aye mre wo kejesi so eja ne nka
foche na dum wohia da sebre imu plus capsules sa duro wei emani padua na hoden ejina brane enti obi wo ho a oseme ye adwumaden mintiri mu twetweme ma ye mewo mini padua mu me nante kakra na mabre ya na machi bra mu eye me ya titriti ye munyina maduro ene da sebre imu plus capsules unyanya sa duro yi a onu adofo wawie ye woda sebre heba mixture na no nso oyo ba bema na wutie mi asaduro we kese se brano ota no numbie kire se wo ye ne saa infection bia ntumi ntina oni padua ni mu se ye namu yade ankasa nso no akote a ebeyi afiri ho amwanyu ahoto obi ho di nsuo kan ni padua na ne ho ye ne hene obi de sekan no odi dwi ne ho afin no odi dwi ne ho uhia da sebre mixture ena oba sebe wo nsabuo mu hawo obi bu ne nsa wo bre na ya se obi wo hono mo te yaw pa obi de ne de be maye obi de nso makra nonom da sebre heba mixture ni bi ebe boa wo flow ama bibia ye kama na da sebre blood tonic de de wanimu aye ho ya wo mogya na we wonante kakra wo ya dwumade kakra bi a wote so akoma no ebo pim wo hwe ye betwa wahwe ho kopeda sebre blood tonic na da ya na metufo senka obetumi a wonue tonuo we mi ensa ni nyina da sebre imu plus capsules da sebre herbal mixture da sebre blood tonic ne mi ensa nyina namnom na fadwunu ni padua ne ho wate baby etonu bi akwa abenya bi oba Otec finfia ha obenya bi ya number eye 053 501 0442 053 501 0442 unya fresh ahoma we ya da sebre herbal and research center beje so ye no be kasa wate awia dia wonti ase bia ne ye be kire mu kama nso ne ye dia mawo na awia simple plus the man himself a very good afternoon to you onuadofo awutie mie yakwanya no nie keka wo ho na fa neoma to neoma so na fa wo ho bata simple plus brand no na ade nyina be di aboawo na awia yiye ede amawo onuadofo ye kan eye phone accessories ho dwuma ene yedie enti se wutie mi se wo pe phone accessory a eye papa eye simple plus die ni bi na se auto ena wi ye charger na wo pe say ye iPhone de ana Android phone de o pe power bank ana phone battery CB ena wo pe use eye hands free earpiece bluetooth earpiece neck bluetooth ana headset onye dwene papa ne ho na papa no ene simple plus de no brand ni de no enti se wo kodwa so na wo pe simple plus de no na nya no bia mento eno ya twregu ho simple plus ya ntwrengu ho a mento se wo pe phone covers iPod ni protectors a wo de bra mo amutu phone accessories ton no akwanya no nie ye nia ne akurukra ne akwa aba o ene akwa akofa ede aba yenia ne akokere ne papa ye peno ene ya yo ede aba entikeka ho na bra betu bi koton ma mo pa ne nkronkon so usika kakra bi na ekita wo no udi benya adepa ewo simple plus brand mu enti mo mra ye nchen kuma se wugina kageti Dubai getu animu ne nhwe animu adehemanya brosa na yesi wo no frobra ne first floor simple plus ya so ye kese ba ko ena wo ba kageti a enka ne toilet da ne ho a masalachi ne nchen ho no simple plus waso ye ba ko enso ho wudi oduru ho na nya simple plus de no a twam ebi mu wo ho wodi anya simple plus de no a twam hwehwe simple plus de no na ahwehwe no a wawie ye number enie wo ya yira na wuhia nkirebu bia frɛ eye 0244 590374 0244 59 0374 ena 0241 70 9636 ofresa homa we ya simple plus for ye ye beje so ye no be kasa ye be kire nsemu nso na ye de amount ena wie Asasu Herbal Center yeah the producers of Kubi Herbal powder for ye onuadofo awutie mie maka kire wo sa wo ye be ma ya adwene wo mensem ho be ma de wo mensem ne ma ye fra be ma sebe se wo ha wo mensem mu a wonya be ma o yeah bibi ni ntini ye fra be ma na meka kwabra ne se ya wa ye mrepa nioma nkoye wa utumi hu se nioma nkoye wa utumi hu se wo bre e wo wasetena mu ni wa brabom
enti na me kamfo Asasu Herbal Center for omu kubi herbal powder no ede amount se wo ye be ma na sebe wa ye mre pa wo mpam emre yo no wo de na ye 2 minutes de obi ohokra won ko oba ne ho enso na ne ho asone no enya de pa be ma enye oba ne kasa wo ginegine na ahweye kire se wan hweye obafu achi enti pekubi herbal powder minua bai pekubi herbal powder fama be ma no wate de wo hia ye kube nsuo ana nsuo de ana wo de sebi mane mfangu nanum na yensi agoprama ne so nhwade wa wo bete ne omase ana be ma na fon atwikom ensansa bi na age ho abosuyi enkoye kontemra ye de akagwa bogo enya depa bra Otec FM heya be peku bi heba pa de bi to oba misti heba ne blazer rekwa wumrom ubenya bi Fredimens ene Colinac ewo Ashtown ubenya bi oba tafo pankro no heya top amazing ho ubenya bi wo ho afei okọ ebuakwa O6 Plaza nimu mi aya ye to nuo ni nyina no ubenya bi ato wo ho afei wokọ Fata Drug Store ewo ebuakwa Kofodua station ho a ubenya bi oba Tech Junction krachi no eton phone accessories ewo Atonsu station ho wokọ ne nchen ya ubenya kubi eba pa da ni bi afei wo ba Fata Drug Store ba ko ewo mfensi adankwa ame ebe Roma asore na ubenya kubi eba pa da ni bi fodwo heba wasante be kwai ena smade ba nso ewo boase bibi nie na apese one sofo asamoa de wono no waye kubi heba pa da di aba no onne kasa ne no manie frɛ no eye 0244 166 602 0244 166 602 ena 0243 505775 fresa homai na wonne Asasu Herbal Center yedi kubi heba pada no aba no enkasa na awiei de wonti asie bia no eye yenea ye bechirim na yedi amaw Volta Drill Limited for nso Nyankopon hyira mo nana kwaku okandini Nyankopon hyira pa wate opanyiri wei ena edi Volta Drill wodi abepie Ghana maimu na adofo se ye ka tunsu a enyensu a yetu bia ni nsuo nemom de obetu no atu ni yiye no atwe nsu papa ne de amawo no enu ni nsu pa ho asemo a ena wie me kana me de akyerewo onipa da sani a wutie me na wo pensu papa nom se ufie ho wadwuma mu ho empotemo a wowo ana wo ye nsu adwuma nkasa se sache wotai na woni ebetumi atu nsuo de ye papa no de amawo wo kwati Volta Drill Limited for one abolo we for nche na wo ko ni yi enti keka ho bra be fa yen ye wanim difu anim nsuo ni 1 2 ye sign so wo emfidie mapa ye di kwa asase na ya si dwa buom na ye twinsu kroje e de ma na fe mu nsantie se wama nkwanchefu ebi abetu na problem wo mu a wo de sa frɛ yen ni emesiesie ne kama pa mfama wo Volta Drill Limited ye wo kumase ahodwo da ban main office ne wa sunyai tachima ne doma ye won krabata wo de wo hia ne a ye number nie frɛ yen eye 0244 29 9520 0244 29 9520 ena 0266 43 22 10 ofresa homa wiya Volta Drill for ye beje so na ye ne wo akasa arofo ne adehia mutie sese ye kasai krach no ya wono na ensem ni nyina kwa gina ne so akwasi amo Asem Beba Dabi before number na ankasa kra de wa block no ofra na ka kire o say don ba busy you sha busy e say wa ye you sha busy hey wi ase abrabo nya de anko bi abepre apede de o de nti na anana de na wo ko ho wa ye you sha busy bada kai na hunu say papa no a ono de si ni fie ni mabiti ase e mana tumi adi adanse a kire se sa dani wei eye bra kofi no ena wo ye no sa ne nko ade ye hira asoma no ne de ohaw ni akire enti atiefo
jataba ne kasa no meka kyerɛ mo sɛ ɔtwena no asɛm akwasi amo enkoma a woni edi ye no muntie bi ono nipa no enye ne dan je say do mo ba aware so say ya say ya campo ya kantifo ye ka ejapade asɛm a ye de ma emma na wo nye nipa ne ba e de na wo tumi help so gade boss u fie sa na ye no nsa question oye busu ya ni dia imani ba bi da yes you kwa no ba me ka me man ba bi na wo so I say wo kwa no no ma me no papa wo ma me one ne one father one mother what I say wo kwa no wo reject no wo na wo ne ma me wo ne wo ma me ne one mother one father so da wo ba bi kwa for the internet say wo nya bu tema me na me nya place kan fa ma obi o to de na ma me fi go da na nya wo de me amedia but because of whatever papa ni ye one mother you know so say to the one da no right so that they are Otec 1029FM that's an easy so because the main adene man because adene I'm the rightful owner so because the main adene man na who can come to from man na who are you ma me enya one mother one father who be your baby man ntra our baby our ten France who say to the few asana o kan so do be cheche ni che wa ha o when na ye one mother one father nipa na wo yare no e kiri ma me e one mother one father okay e di sanka wo fa ni pa no uko na ka tebia bia to na uko na wo asisi ni bra so me kan ni wa efie ne ye hwan dia nipa na wo kan enye ni bia de enti ko na enye ni twi because papa no ye de wo ma me de ni ye de ne be ware wo fie ho ye na we ayi me nana onana aha ye de enti ma me mo be ware wo fie ho no mo okay me papa nko na ye aware na ye wu no what you say me papa nko na aware na ye wu no mo ma me de ne be ware ye onye ni papa o be bi ene na ware wo fie na santi mo bi o fie fanti ti be bi ade wo fie so oba no na ye mugusu ye ni ana be ma na ye mugusu yes oba no ye nyae ma e na ana oba na de akwada de be ware wo fie o yes o ware no na be ma okay so I can enti when you come my mu ye di na de yes enti abranti ni timi di ade wo ne ma me side mani yi da bi ma me ka so ni so ni ma me no kwa no o ti fi ho the check that I been your man da ba ko ni o ti because of so ba wa ni so I can say me na no wona da ni ye wo na na dia yo me na be man e fi o ne so je ni a o wa ti wa to ni fie e wa de ne yira ba betim e na ne yire de ne ma fi ba bia ba o so ne yire ne be yire ti ade no o no be man no e fi je ni no o mo ma o yire mu be fo e na me na ka ho bi je ni o okay enti de de o mo be ware ofie ho ne sa ma me ne wodan ofie obi ai no me si wa dia si wa ni ni dia na me di ga ne ma ha na me di kana ma no so ta di pa ne ba de papa ne free mu no me pese me to wase papa ne free mu no e ma na wo ware wo mu ne ye ma wo mo dan ofie ho bi e ma no okay enti sa brante ya wo yare na ne ma me wo dan ofie o ni ma me wo dan ofie ba e dan ye di ma me si wa o ka me ta so on ne fe me ma me ne papa nyina ne sa me ba no wo sa me papa ki sa papa ma me ne fe me ai wo dan wo ti sa ne dan wo wo tro ko tna kra e tu ono ni dan no e ne dia ma han so ati ati and because now we have to work that best 20 years ma ha kra obi eni gbe ya o the chama eno kreni te me ma wo sa de o ma me wo dan wo fie ho na wo didi so ho ma ne ye no onso ma me wo dan wo fie to wo so wa side fie te me wo no ba ware wo na ma okay arofo we ye akwasiamo na ono nso aka ni seye seye ya ye kasa de wa block ye number no enti ye be kwa homa so na ye di dwuma bi ewo aha abaya sofo mame papa sadi o kasa ye akwasiamo so nim nene ai on de kasa ye that's right samate de o ka no
the okay dear na aka chiremo me dear na chiremo adwen na minim say abusua de nyina ye nipa baako ba wa ma hu say e say me kura no mitutu manam bi e wo say me hwe yie ewo anamontu a mitu no mama hu say abusua ntitimu ewo mu say nsem la wo kan me kura age minsem asa eya me areho say o tina etimi etiti abusua ntam sa ewo asem we ya aba no osem kura na nka ye kan ye mo wo fa pa na mo wo fa pa ono aye na dwen se mo ano oboa na mo wo fa pa awo opese obisa bibi ana we okay yanto aso okay moma yenko ahoma ne so na yenhwe bibi enye wa ha Awurade fie Herbal Center Dr. Mankwa oda no so obekuma se hakro no mbosie Red Park a ehona Awurade fie Herbal Center wo na papai na sem ye tie wo se ewiase nipa dasani ba bi atokro da wo nipadua no mu bia no eduro bewuram na akwa akoyem wadwuma enti ye kasa iso yo obi a wo hawo wo yade ewo utim wako wabre enioma nkoyie emfa mawo one Dr. Mankwa nhia wo Awurade fie ha na ani hia bibia be fine so yo obi enemu yade bi na abetena wo so na che wako enemu yade no enko wo de brabe wura Awurade fie Herbal Center ha wo de ye mujabroso etwere yade Typhoid ulcer etridi yade na ha wana stroke yade aka watofom wuntiri mu twetwen ana waye mere ewo mpam wunya babewura Awurade fie Herbal Center ha wosi ba bi atokro da bia no eduro bewura doctor number ye 0241 09 3915 and 0549 20 6633 and a Vim Champagne energy drink and also a drink wanwaswa Trillium Industrial Limited and akwa faba na ye ka wonia e bad drinks yemu omo what track recorder Trillium 4 onomo ka hobi na ye kan Vim Champagne energy drink a wonomo de aba no ejatuato kire se wunya bi na wo bogu bu a e ma instant boost Vim Champagne every sip ebe ma Vim every sip ema vigor every sip ema filisa vitality no ema oni moment enjoy moment no taste no ye kama Vim Champagne energy drink oni adofo awutie me ye ka say dwumadie bi awudi a woto nsafe ni padom kai Vim Champagne wan kasa wo pe bibia abo agobo ana wedding bi wo host party bi kai Vim Champagne energy drink ko supermarket wo ko store ho maame no ton drinks no catch them so ma Vim Champagne e hyeye keke your number near for further enquiries 0322 19 0877 0322 19 0877 unya fresh ahoma we ya Vim Champagne energy drink yen ye dia ba ye beje so ye no bekasa ye be kire nsem nso na ye de amount and now ye kan St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic. Adofo one more keka won ho. And ya no ni adofo utie mi say what the wo bo St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic we a natural and effective health care solution and our wutie ya de ma o. Enti ene mi tufo na makachiro say visit St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic. She say oba ha your professional physiotherapy any deep tissue massager ye be ye wo na aboa wo nipadua no o ya wo enemu ya de a wo nemu ehiliu amwanyu ahoto wan na etie me na wie yi ya wo no de prostate enlargement na wanya wan na etie me na wie yi na wo no ne de na ye stroke no akanwa to ho a wo ye wo hwia enye ye wo de ye high blood pressure ana low blood pressure eye sisi yade bi ana bema na wo ba wonso awo ho aye wo den sebe bema yi wa ye mre pa wo mpemu a wo ye wo hwia enye ye wo de na kwa akoye titiriti ye ana nipadua mu ankasa yawo na wo te ene etie St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic yen nananom watempo no eno a ne nam so yenam acupressure
kwaso hwe o ye miemia wonsam nim sɛ nipa ye nipadua no efiri ye ntrimi so ekoka ye nane ase organs no baabi a wo pɛ no ahu bia nipa ye namu ene ye nsam wobetumi anya afa ewu sɛ nim sɛ ye nipadua mu ntini ahodo a ye wonyina no ekokowie ewo ye namu enti wo a wutie mi a wo de ye wo yaw pa no ye bemiemia wo nsam na ye miemia wo namu sɛ bɛya saa yaw no ebekɔ ye be use water therapy unim sɛ nsuo ya wodoma nkoma bɔ ye enipadua no ɛdɔɔso wom ɛsene nioma aka ewo nipadua mu o sa nim sɛ asase ya yɛte so ikura no nsuo dɔɔso wɔ so ɛsene asase a yɛwɔ enti nsuo ankasa yɛ aduru a yɛnam saa tete kwantempɔn ne so onipa yɛde bɛsaw yadeɛ yɛnam acacia wood therapy enkane sene na ye yofo no na ye di nua nya round ade na ne ye pre no ye nam saa kwa ne so be miemia wo ama aya adwuma enti wa ebia wapira wa eyaw bi na wote ewo nipadua ne mu ye kan yade bia bo wa hwe ho a wo ye ho hwie nya yie ebe yi afiri ho olive oil no ye be apply wo nipadua ne mu na ye de massage wo tip tissue massage no ye be ye amoanyu ahoto awiai sa wo pe wa yaresa yade a wonante a wunya ahoto no a oba St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic wawie kuma se ha wo hwehwe ye ne a ubetumi aba be laboratory services ye provide and a DNA obesa wo test wo ba ye DNA enso ewo ya ha na bra kuma se Otec Overtech Junction no watra de cabe baby MTN for office wo no oba wanim kakra bi a Goyal filling station bi wo Goyal nanim pe ekwan bi da ho ekwan ne no ne kwa affordable housing no fasa akwan ne so bra efie na Ghana flag si anim wo no sa efie no ene ye St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic so konkran ya ye wala pass ye ni to bingo pharmacy di anim hwe okota kra de ye wo papua no na Cough Hotel anese ho ye number nie je bibinie na apeso ne yakasa afre yen eye 053 702 9464 053 702 9464 and 0546 24 2343 fresa number we yana won kasa na yenkyire nsemu enso emfama adofo yenkwa homa ne so hwanya enna me pese mi hu ena akua ni iba chamia me wo maame na ho te sei nyamia dum na muso yenso ye ho ye eno ye da asese afre wa waso yimu wate yo ye muso da asese muso mbeka muso mbeka asema ewo mekuma muso akire mu very good eno na asem bia ba yanimu a eye onso abusua mu na asem na ya re hosem eyi owura bi afen Kofi Agiman wunim sa owura no de oye minia mintimi ka se ye de ne ba awade ntinya minia okay minia okay se ya ba bia wakone namaba ode yade na aba na sebe enkwan nchen na Kofi Agiman ye de na kwa akoto woni ba bi da obi container mu ene yasre ne yede na to kete ne yede ase fom hwe ya Kofi odaso sebe stroke yade na ache no ya yede na ba behye ho na mo ankasa mo ba amo akwasi amo ene wo kire mu kire yese Kofi Agiman woni dan wo fie ho enti sebe wonya ba bi tena fie ho kra no a sebe enye ye de na wo wakoma so wo sa asem we ho a ene wo pese o ka kire ye ta kwasi amono oya kwala bone papa Kofi Agiman o mutena papa na wo no nso maame na ogba ware ni papa ni man wo ni papa di wo mo ye ma na sa Kofi Agiman wa su papa enya se bia ni papa na ne ba na ntira ne kasa wa su papa no ko Nigeria obaye no obelsum papa ni papa sata papa no otondoka ewo sa era yeho asio eti obaye no onye baby na ne maame so otibo fruit
ewo baby kofi agima na esi meja ebake ba paso so mu ko mu wesi o ai o se ba paso bi wo a papu bi si aho aha wonu na siye wonu kwati amu no o kan ensem no wonu ne papa o ye oni authority kura so be kasa good boy man ani ma se wonu je no anye no ofio ye ni o manya papa wiaye anka papa ka na boy na anka papa ko be si edan papa ame ya kosin de bia ye dia kamba ne papa na chi o kofi no me anye se me de no kwa de ba ko pe nyam papa ba aso de ba wa ye de nyina ka ho ye zia ni papa no ka oma ye kwa e brave ya fi ni se papa mbe ye japadia de bia process for buy nse ni aba ni wo ko ti amu akoda ketikiti wo be ka se wo mu nka busia wo mu ka ho sesei enoi enkyerɛkyerɛmu a wɔde ba ne se ye de Kofi Agyemang eni ni nua ba be ware mo papa na omo de ba ware no ono ne papa pe ene ye be wo ne wa ware na se enti se ye ka twotwomtwa eyo ono amo ene ye twotwomtwo enti Kofi Agyemang eni dan wo fi ho aha na ye pese ye hu se saa dan no ana Kofi Agyemang otimwo no mo papa e de saa dan no ma Kofi Agyemang ana Anne on the man see or when the child brought me and or this year. Oh, when the child brought me and this year, and a dano as a whoop, yes, I talk to you. You come to the Asema or no could serve one or person. Mamma Bawa, they near see that. And so, yeah, no, never pay we a necessary, sister. And a man is back to Omoya or near Pamuoma, Omo baby a bepa, and then Samusio. Oh, now let's take the market here. And then Mr. Mother, I done a Yokofiadi, my dear, Monfaman. Yate, Enoquia, Yadasia, we know what dagia, why? You, Miss Medas. Out of 4, by me. Say, who won't fear, say, where do you mean? Down a man, so you leave. If you want to try some, but yeah, no, my dig down, I'm a man after him. You, yeah. Oh, dear, yeah. Eno, that's it. Why? Yeah, that's it. Oh, because I really tear to tear, why? Tear no. Eno, Quia would tick room. Now, ye can, papa, or none the war. Amui, ne papa, ne ba. Ene enu akuye enti akuye ya amosewa na ekire se ane eyampa se ye de Kofi Agyemang ene ni nua ba wade de nanso wokọ Nigeria bai hwa wo ba behwe omo papa no wono ade ni sika twa block ene ye de hyehye saa da no enti anei wo amo wo ba bekira wo papa kura de no de ka na ba fie senkanya ka na papa de ba fie a enka papa ni tumi si dai papa e ma abusua no etenem okay o pe wase a e be kire o pe wase a e be kire oba de a chi ame akra mama usimenum fa efunu nani abie kwasi amo so pe na wahunu on se wi ase Krobea Asante kotokose o fifi funu nani a wohunu nsama de Kofi amo ono akwada kwasi amo ono akwada no menkase bia ni mfie ne sha ba asem a ye kan hu de o yakwada nti na meka ne sa wo na be kire pusamu akese ne de wo pa japade nti wo be kire se obi ya abanoma na abanoma no a oba ye no ene wo papa no a ye wo no wo mu mienu hwa ne di kan ba asase so ya wo na wo be kire pusamu akese as obi nimu a wo ne de dan nti wo san ka se akan mamu de wana ka tell us akan mamu ye di ajade akan mamu no a according to nasem na wo ka ye no akan mamu ye di ajade ndi se maame no a wono so ko breye ekotena ho no ko som ye no anu aduane e ma papa di ne da ya ansa na wo maame beba no enti wo papa beba no enti won de wanya we wono de sa maame no on de ko na wade ne de ni dinim we ti na duru baabi na so obi kwa wade no de nkwada kwa
ya na wɔprea sɛ papa ne nkyɛ agapade a wɔno ɔmfa ne deɛ ma ne sɛ bɛyɛ adaakye bi oni hɔ a wɔno nso so ma no ebenya bie ya ne tasi pa mɛfa ne sɛ wɔkɔ awade ase no ɔde akwara baako anaa mmienu na kɔɔyɛ sɛ ɔyɛ ɔbaa o sɛ ɔyɛ bɛrima ɔde ne kɔduru wie ne sɛ ɔmo mmienu kɔka bɔ mu yɛ agapade a ya na ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyɛ na wɔno sɛ ɔbaa no sɛ bɛrima no ɔno nso benya ne deɛ ansa na sɛ daakye oni hɔ a ne mama no aba benya bi ɛkɔba ne saa no deɛ a na kyɛ sɛ wɔhunu sɛ ɛyɛ maame ne deɛ a yɛ nyinaa yɛ deɛ saa anyɛ saa na sɛ maame ne wu na kɔka papa no nko a ɛwɔ mbɛka sɛ ɛyɛ wɔn papa deɛ nti ɛyɛ wɔn deɛ meanwhile na ɔno nso maame no so ɛbɛbrɛ yɛ o wɔn nyinaa nso maame no ba ɔno maame no wɔn deɛ ne wɔn ayi afirim sɛ saa na akɔsi amo yɛ deɛ bɛnti na wɔsɛ papa nko na nya agyapadeɛ wo papa ofiri soro na bɛtɔ fam ofiri maame bi hɔ nti maame no so bɛbrɛ nti maame no agyapadeɛ ne nyinaa yɛ wo papa deɛ wo kura deɛ ɛnya wo maame ɛnya wo ba o wo papa ɛnya wo maame fam ɛnya wo papa nso ne si ɛnya wo papa nso ne si na ka sɛ papa ne si yɛ nti deɛ wo ka ne deɛ nkɔ baabi a wo de nyame adom maame ongui ɔno so na yɛ papa ne ba ɛna wo kyerɛ aseɛ sɛ saa dan no kura no papa ne fra Nigeria ba yɛ ɛna sɛ de ɔsonsompa no wɔse asase wei me de ha maw twa bros ɛna ɔno atwa bros ɛna wɔhyehyɛ yɛ nti we ne nya wo papa kura wo nana kura ne si yɛ o wo nana ne ma papa si yɛ sɛ bɛyɛ a wɔno so bɛka fie o ɛno a meka asɛm wei sɛ ba no matimi kɔ sompa a yɛkyɛ agyapadeɛ a wɔnya bi menim obi a wɔkyɛ agyapadeɛ na ɛwo yɛ kɔkenka yɛ na ba no madi wom na ɔno ankasa ne bɛrima no ba ɛnim ebi asɛ papa ne te ase koraa no a sɛnea maame kan sɛnea wo papa bra bɔ bɛbɔ na asase yi so no nkɔmfa na tinya no kɔbɛka sɛ wo deɛ na mama na wamma sɛ no enti akosi a mo mfa nhyɛ na adwim na so ɔbɔ bra bɔ ne deɛ a ɔmpɛ ne deɛ na wonya ya busua deɛ no a ɔpere no saa da ne me nsa nya ne deɛ ɛnya ne deɛ maame na anka sɛ ɔbɛwo ma no ne deɛ wom enti akɔ ne ma ne nyinaa hɔ saa na ma me yɛdu no ɔmobɛware ɔde ɔmbɛware ɔmo so deɛ ɔno so deɛ wɔ mu enti mo nya na adwin ɔno obenya na bia ba akɔpɛ kora na obenya na ɔyɛ ka bɛɛ ma ase wo papa na si yɛ deɛ a ɛna asɛm papa na asi ne fie wonya papa na si yo obi na akɔ awade ɛna nam na wale pa so ɛna wonya agyapadeɛ enti nya papa deɛ sesi adanse eturo do aba enti akwasi ba bia wo bia mo ɛnɛ ne kyire nya abranye saa yɛbɛpɛni yɛbɛpie de bɛfa yɛbɛmo ɔbɛkyerɛ mo ba bia ɔmo nkɔ na ɔmo akɔfa ani abetu nipa kora afirim na ɔbɛgini sika wɔ hɔ enti sɛ we ne ɔmambo a wogina so deɛ a deɛ ɔhyehyɛ yɛ adwiri we ne maame we ni kyɛw wo bi kura saa na yɛ yɛsie wonim aseɛ wonim ekwankora ɛfa so a yɛsi yɛ efisa wo bi a wo baayɛ no na yɛsi awie ti deɛ ɔde ɔbɛto ya ne sɛ ɛyɛ me na bɛɛ ma deɛ enti manya sɛsi yɛ ni ada hɔ enti wonyina so ne nyina so obi o enti sɛ wo mpɛ kasa abra na ne sɛ bosia kora na yɛ ni abusua yin kamom na ebi as 2 years aka 1 year ɛyɛ sɛn na yɛnkotua na yɛnyi nipa koro nyini niema na papa nya baabi na ɛne sɛ bi ɔdane papa ɔdane dem na sɛ ogya ne na agu no kora no a ɔdane dem ɛne ɔda hɔ na gya de besiesi a nyame boa na ne ho tɔ no na ne ho atɔ no ne ho antɔ no nso so ne sɛ nyame bɛto ne nsa afrɛ no a na wafrɛ na agya yɛ nimgu ase no a egu abusua ni nyina krachi ba obo sɛ container nim na ne papa tɛ no ɔbɔ n'ani ani so osun kura nsa na ɔbɛkasa krachi de ɔnso meka akyerɛ wɔnie yi mpapa ahwɛ me ne free utrim ne obetumi bia ye boa na nso faji wo nhira wate eduru mre bi se ya ewo nhira so nko a wo se unya firi wo papa ho na eboa wo wabra bomu endi se wanhwɛ me emom wanhwɛ e no kore akinye bia ne wo tuanu nyina egu na saa bre fasi wani so se wo de wunim ne baabi akora na wo boa no na wakase nyankopɔn nhira na de ye kan se wo ya wo bohunu efiri saa bre e koro no eniema e be hya ase e wo wabra bomu fa pre nhira yifri utrim ahwem ne nka bio de wo betumi no de wo ho odin betumi no ya wate na fa gi nhira medase akra me nso medase na wo ye papa nso a eya awowo a shawba kra ye kan bro for say class captain o say shawba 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 bro for na yira da bi anyira me pese on say da bi daughter and son na pese me kabom say me nko chichem so ho na me pese me hwe na me kabom say na me ya me pɛ bro for ewa okay ti me pɛ short any say o kan bo mu a obenya children
aha eno cry be ye eno ye ebeko enti hwe wo mba enti look to your children me pen short eno onya na essence also no essence also daughter and son children's also mano be man aka eno anya ne children's problem ne say welcome meeting bien welcome meeting okay atiefo enti so look your children's ne man ho na menyini vrim omu nyina ahu sani atia no ebini na nka kwabena mobose abedru sampempenso yi eja Abraham abedu eja bre akwaba Majos na Krobea pacho umpom to say Yankopon tumi pacho na nso Yankopon adom denso me ho ye pa ene ye yawada no kwasem edru yawada ye ba eja bre heba center no kwasem enuoma nso de bi wo ho enye easy na me de ye me fe e wo ho ne se amanfo hunu wadoma kyede no wo ma asan akire obi hwe papa ya na no wo ba be kire wa wo adru eja kwansa sa wo adru enamo so ya papa de bai eni pa say na say wo manyam say wo ma no manyam no ye 4 enu ba ko so afre me say wonyam ono cry pani bia okra onim no ne bagel obo ade ensu nim nti ba me kam bi hunu wo no enti enuo ne de odoma nkoma de adomo ena wiye tu yengidiem ejabre yo na Krobea me dase otumfo Nyankopon onhyiraw na onhyira Otec FM tiefo ne omo hwe Facebook ne YouTube ni nyina ye fra me din no Eja Abraham meme dia me di nubrane habamba ene sayare na adanse kakraka bi o meme ba Laisha okọ school kumaka na okọ no abema bi o no ko first year 1 2 oba school na o dey oba na ade che omba oba na ade che omba enti o ko hwe no o ko ai say o ye sira ahuntutu ni bi wono so enti na ahuntutu na ba no yare o dem papa wa na duro na obo ne maame amane maame so yesuti na ofrɛ me o je me number na ofrɛ me na o de ba me say kobo so me ensani o se na otwemienu bia wan fra ma konfano chia na o de na ba aha mensha ni abebo ni suo ni amana moja efiri se me de do ma no boso me ensani seka na enka no biom ahuntutu na ba na wo se machi kasa me ya me sisi ya me ya me to asentiri ya me ya makoma monjekire me na ha monjekire me nsa ha no pre ba ga se bi enanko na obewu no me de do ma no se waye brom sa ne ma nyina tu afiri mu enti me sema no ene me ma wo no me se se awone ba enso to ahuntutu na yiniti ti se obabi wo ahuntutu na yedinfo ni bi friend sickle cell na ba na no munsuo nyina awe ba na no moja nyina gi se ko yakobɔ no moja ana akobɔ no nsuo doctor catch se obenu moduro sa kopum se obewu me se media me catch di me se simbu se enya no o fa no Eja Abraham na so na Eja Abraham a kam dia bibiduro kroji bia ma na odi be yeti obedi be obetimi dia ma na yeti obetimi anu ama na nom me se wo no ma 3 days ahuntutu nyina na Eja ne mo obeto so anu mre kakra afide obeja anu ma abla no ma bovuro no bibiduro bia bi ntumi sraw o tie mi na abusuani bi obia enya ono kuma hwebebrebe bi mo takwa me se mi ni pakora buru se sender mo card guo enti obi o pe evidence oba me di bi ma no wa frɛ bi wo de wa yi di ope na frɛ se o yesi o secret says o Eja Abraham no mo do it say wo tie na asa no be kana se kra ansa na pa dura na waji timi so wo busuani bi na obi emfa no nko ba bia fa na Eja Abraham wo na me wo do ntu ase secret says one say na me kan ti number is 0242 76 48 35 and one biom 0242 76 48 35 and away a WhatsApp with my frafa so with my voice to with my akasa 0549 10 15 15 80 0549 10 15 80 yo nana metwaso obabi wo ebuakwa embem na wonya be 44 years wo si emfie miensani sabi o ne menses mada ne ba sa no wo chinia fidie no num so wonyem okoye bibia a wonyem afite se wo hu de wonye enu a wanom de wato no bonte de so wonka ne wo call lab ne ma na duro ne atwini moja ne wo no pane se beba wa ya ma na amana foye kese ne o temi nka na oba me ho che se o twa bra mo no me die duro ma na ka se me do me de ma we me ma oboso me ebetima ba sa wo no ma 10 days na e oboso me na 20 days na oboso me nyesa ebetima si boso me pepepe o mes ne beba me di ma no am se da 16 days
the menses in a says a banoma 7 days. Wasn't a food in a tree. I'm a bassano. No one to me and a men's into a bass and is ya. The chica said, ya, the 1980 chese. No one was a shit of pass said Yadimisa and I'm a quasar and was sort of no woman in them who in yang Sankukodia when I take a crabby and no a brand of money Kim was and Kaka say, what do baby? Yeah, bo. Ebie enyemrekese no eboma na chisa gidi tirim na akoma mu chese obubu atofo mu ani ne na nyina wo twenase etimi sew me nua man ma mu tie me na sabi mu manze man mu de mo se chese pa de amboto nti manze ma kra ma fam hodi over hu ni yare na abo ano no ekina bi ebe kiri mu ahwo enti yo ba na untwa abra na emum yare bi atwa abra mam no manze ma ana se wo podi de eba na sabi eba na anu na nsa na atwa ana se ba na ni yetum ama bibi ni na mo yam ti se ba ama sabi o oni be ma kra hia da se be ma no wa ebe ka wa wodi na na ototo just ultimi nyo hwe untumi nyinsan anasa unyinsan na ase Mr. na Krobea kan Mr. Konsa oba mo no beje do wono no ne ye stroke oba ye no frame me se me yere me hade no kire ni dua no me kene meti forest ano clinic na forest ano o chese o dua we ni aba we kap ma ya wadu me wa wadu bebrebe na person try so de me many past 7 se me ka say e mu be 6 ena nyem et o tie me na o fibroid binti and na mu yare binti wo oba won ma so sisi yo ya so chika say ya honam hyehyew na won man tuara mo ne breja bro na be sa awodo me ma wodo na eboso miensa senyense na amba me sika be ma na ya wo ba tie ne hwe ba kwa ema me ene okru kwa lab na hwe se o nkwam wa sperms na bi wom o low ana se ebinim kura oba no so me wodo be be ma no me ma no boso ba ko ne na otwemienu odi aduro na ono na boso ba ko na otwemienu ba bi okwa se o low sperm count no onko check hwe obekọ na yeset odi kan wa pan o na nyinsa ne dem tibi so na so tiem na low sperm count low sperm count oba kachira okunu no nko nhwem ne fa ne bra me de do ma wa Israel nyankopɔ otuminti obanyin o tie me wo de no me se wo ye bema e bia osusisi o ya o chika se o ya wo na no nsa ayetititi chese wo dwa o se ye de mekwa na robo ase o twon na ase ana twon sa ase sa yare ba ho a me se e nam yare ni bia ne wa mpedura bema e bema na ekituwe bi ebi wo do ba bi kotor na chima bo se ne nsuo fita firi maba e be do ba bi bo se ne ensa bia begu e be do ba bi na obehia ya 2 minutes 3 minutes ebi okra hwe na chese wo no ho na o na any na besne koro kese wa bregu wa ye wo bo se bi okro ba no sha nti no aka nyina we ya kese untimi nya hwe be ma na fon e ba se na honam yo ya me so wonya sa ne ma nyina bia me se wa Pedro be ma e de be se e be kum be ma no e betima wonya prostate nti wo Johnson 10 na wo Johnson 2015 10 no e be du ba bi Johnson wo Johnson e ma gi se wo chim ansa na Johnson ba na kese e ba be show roba no nti e betimi sa de what to form as a stroke nti ahwe se wo hu se ona na wonsa nyina ayetititi wona kakra bia na abra wo se sciatica na kese ona o twen ase kese o ti stroke no nti nam yare ba kwa wonya no e be mo wonya stroke de di kan e be kum be ma de tosu yonu e be show ya be show roba de tosu nyansa no nti so enfane ntra o ma sa ne ma ne nyina amba tuara mo ne breja bra no be je do no ye ma odru kum sa ndam yare mo no de bia me ka me se abibido for mo yade papa doctor for so yade o mo aduro am de mo ma na so ne mo me de ne de e kum mo no na etu ase e na mam danso nti me so o tiem no onya nam yare ne bia emfa nko ba bibiara o de na didi ho am onya ya vuyare osa ama abo no hyehye wo hunam dwa ho hwe me kira kwa me mo do ma sa ne ma nyina furo je namba no na hwe me kira kwa wo kuma se abonti so wo hwim school junction utie wo enkran ne potem ai bia na Facebook mi wo da komai abrewana na se utie wo sunya ne potem so mi wo estate wo brotherhood asoreda no na mi wo na chi ho na mi doctor kira kudi enu number ni nie 0242 76 48 35 and why be 0242 76 48 35 and now WhatsApp ni 0549 10 15 80 0549 10 15 80 yo uso tie me wo sikire yare I friend diabetes wo de enda bia wa won pania wa no mefo mi anu awo insulin pania wa hem sibe be mo duro bi ebe siesie o pancreas o pancreas na adamaje o ntimi sisa dwane mu ema unipadua fa nya adwuma be mo duro bi na siesie o pancreas na ekum nwa no na ntiri na mosisi na bia ntu de aduane a ebe da na sikire na mo da na sikire na insulin ba be sogus na adane sisa aduane no na afi de nipadua ntimi de aye adwuma nti wa wo mpane wa no mefo me jabro me se bra obayi wa firi so ama watimi adi aduane abra wo no mabro bi nti wo sikire yare a na kosoro ade chi na abafa bra na me modu na ye stable na siesie nipadua no na dwonso bebrebe
bebe wona mo ye ohene wo kasa no ntasi awe wo juso gwa na atwa ro sensefo ni nyina mfiri wonko me pacha wo de ne hepatitis B de bia beba me kasa wa police pani bi ni nua no okọ UK hepatitis B ntia ma na anko ene ma me na dro UK o ye adwuma be hwe ne yere na busua nyina enti hepatitis B na infant na fie o so tie me wo de ne breast cancer kokora me tonu fom da bia me ba me bopani kese bi din onabo ma so kofi dwuma ni fie na chi ho na madam bi wo ye friend Linda say o US me se komfort na cha mo wo won pani akoye endoscopy ni ade che say ni nyina ne no funu ye se betwa atwene ni odwane ba me ho odwane kwa UK bono temin kan US no temin kan me de do man me se no funu aye fe jam se say e confiance ya me clinic water sin na ono to ma me mo amoba me ho de mo hu mo amuta hwe mo TV so de ni no funu am de aye fly na ya na di kan na ense gu hu na atweko na aketo abnu it tie me na wanya kokrambi uko yes scan bi se do be da unufum enti e betwa doctor so betwa na ye operation asaba usro and now the doctor so betwa ama wonsa na hono ama nufu na hono unufu na den atwedwa he motom just ohu tutu and that's when nyina san and sign Brajabra mo memo do me se obanum bi na me bia mo asra no furu na nsa pe bo se onufu na den no na sta se emremrem e ben na ne am be kro nyina afirimu to be so emfa no funu nkotena ba bi enkeka se aginsam na obewu no afi na aba da bi a doctor for no mpo se oba ntem a obenya ahoden sa na bibido for no me so me ka che se sa ba me ho ntem a na me do mo a obenya ahoden tuana mo na bra na Krobea ka se Kwame unya obabi sa na Kwame de o dwane Kwame went man fakoto anyenkwan em ya papa wo so wayire wa wo se don papa mapasi na so di asoso dai na Krobea new year Easter Easter madam baako oyare ne de ko asuofo hospital na me duru wa na doctor fo no wo suru kontru na se dai wo suru kontru na mo bia ba chia me na se go for me ma de so wo hwe me TV so no se he ma ba ko se wo suru kontru ni we na Krobea je wo sa no se na ma me so pa wo suru kontru me se dai afukeni na ni adwo asre sa do se wo suru kontru na de na se me do na kontru ye bia wo wirem ye ni nam ye de bi nkrante kusie na me de ye wo so no enti wo ba no wo so wa se den o ti ase den ni mo se den na no me do bia jai na because no na nwumra no anes for memam yenu omba me ho na omba je wo be hia so jani bi ewo no so balance ya na ja omba mu nyina be post nkudu bi won ko afidie so na mu de ye ene omba fara me de ma wo mu na new year Easter awurade emu ede o mo se o mako di o mo girl mo new year Easter o mako di o mo girl mo Easter ena wa me be ya na so jani from Abraham was sukuntu di anodin just say miss me di papa na me say na me say when me catch or say Regina Kuma also frame me or tafo or say what is a big breho miss we ko or frame say Abraham brane be di me so Easter bi na me so kwai na ma no was sukuntu bi me be mama ya din na me smith yire ho me di no Easter anya boni o me sama tiefo ya na me wo horododo introduce me ka me asem ya na me horododo na ba isa me kana man tema me nyima no nsi bone number is 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 35 WhatsApp ni 0549 10 15 80 0549 10 15 80 and crime order kuma adwana kuma si abonji so ami wo hwim school junction sunya mi wo estate brotherhood aso da na chi wo pe na me doctor chiteku edi anu hwe bia na ma yare so men kase mi ni ho do frame ni ani nkomo o wa ma no ne ba bia so pe me do bia frame ba bia wo bia betimi apostu amansaka edi ne ye eja Abraham aka osuru kuntunu that's your bro that's your song ada for eja Abraham na yate ne nka no enti anawiai wate ni seyie no eye wanamone a ubetuo na wone eja Abraham abompunimpu na oni ne bompunimpu a ade nyina bedi aboawo na awie yiye enso ede amawo ena wie ye kan Asem Beba Dabi dwumade no ena wasoda so gusu a utie awie yi o sign so hweye ena wie na bi heba so Nyankopɔn enhyirawo na onye okese arofo na bi
ono na akofa na bigo herbal mixture ene ne capsules odi aba mienu a adaka kromu ena ehye ye kan onipa bibre bi a wutie me se enemu yade bi ena abetie dwaw na wo ye wo hwe a enye yi a eya fa ahoto na bi aduro yi so na ado hoto so a ade nyina bedi aboa na awie yi so de amawo ene ye kan Krobea bi atoni aduro bia se nemu yade a wate eye syphilis eye gonorrhea oba white na hawo ana wakobia ye bia kofa infections bi ama enioma a wuhunu wo wase ana wo be manimu ne ho no chen wo so wodi nsuo ka unipadua na wote se unipadua ye wo hene abeja unipadua mu yawo oba wo nsabuo mu nso kra ansa anye onso wo pa wo kopena na bigo herbal mixture na fa nsuo no memene topa ye no wo ye ne saa wawie na bi number 0549 999253 0549 999253 awia 3p garlic mixture eno so ye piwak natural health for ene de say aduro we yaba 3p aduro no adofo aduro na aduro we na se we obi a all the time ya na tititi wonsa ne onan na chew to de bia onipadua no pressure no ba bia ne nam no enye to de bia na wapo ne wapo so sasabro utumi kura ho no enya de pa enye duabo nso o we immune system no function ye o cholesterol ne ya catch se wosoro tie 3p aduro natural garlic wom enti se wunya bi na se wono no mo a I tell you eboawo you free sa ha oni nyina mu bua ma moja no edi afrusa na kama ohe oba misti heba kolina keba dani heba ni baby eto no bia nso a ubenya 3p aduro bi 3p number for further enquiries 0248 928824 and 020 100 0021 and to be hotel and so ya hohojibia unia sa wo de ho to ne so a eye ufrifie na wabafie ahadwo to be hotel eye bia ya enawia mekanfo ama sa wo ye hoho bi wani akese na nzu ehunu kromo sa na hoho ani tie enti wanhwe ya bekọ akoda baabi ade bechi ne awiawo bekọ akoda baabi ade bechi na ntontum so nkronsuo nom ne ade awewo wanhwe ye na so okonya wo faasie bi ede ne koda hokura wani magriase enti me kanfo to be hotel ena wie dia ma hwe hai wo ba wo pa na opie waye wedding wo pe baabi akoye ohonimu wo de braha ana won so tikumasi ya wo pe baabi akoshaje wasumdwe wo de braha to be hotel ye wo kumasi ha ya ginyase ye ben kumasi high school no ye ben high school no ahai ba wa ha restaurant wa ha ye wa asomfo a wo ba ye besom so wo hene ana ohema ye rooms ne ye kama condition de wom ena ye TV ni nyina ye smart 24/7 security only problem ye kan ubetumi afo abuki ansakura na waba ye number 053 172 7417 053 172 7417 and 0244 374642 and the grow fine herbal tonic and also ne ointment there onia so de hoto ne so a ade nyina di aboa wo grow fine no no eyo eye mo amuye gya ho adwuma mo amuye awia mu adwuma wadwuma a wo ye no ebre wom me pa achew eya no num grow fine wate eya no num grow fine eduro ne ye pa wa wanum wato a wuntumi ne di eduro anadwo a wuntumi na obesore no aye mre nonum grow fine wate wanim nyina aye hoya nonum grow fine oba wonso wonsabuo munye wode na batum wode na batu 3 days na twa wode na de makora wonso wode na ba ya wonko na wote nonum grow fine wate eduro ne ye ebeboa wo se wompo se wonyade a nonum grow fine ye de natural cocoa na aye ema all the necessary vitamins and ipedua ne hia for one kasa well-being no grow fine de bema eduro ne ye na grow fine ointment ne nso adwumaden bi a wo ye ana se wakopra wote yaw bi obi pedua de baabi ma yemfa grow fine ointment ne ntwetwe
na enyi saa yaw no emfamfiri ho mfama wo ba bi eto no obi akwa agrofan no obenya bi wote se card na mu a gina ni to bi grofan no ne ye number digital herbal for number 0244 596532 0244 59 6532 fresa number we na ne digital herbal for enkasa ena wiei me maame wanya afeko edi aka onfie ho odide maame Gloria Osai Madam Gloria ene wanya afeko aka onfie ho happy birthday to you grandma ene ye wa wodai wankasa wodoba wade nyina ya woba ya osi nyankopon hira pa wate mi ankasa me nso me se nyankopon tutu anamonsi wate grandma omo ho ban onuma ni boni bia wo ho na wo ma wonkwa husan ni nyinkyere grandma happy birthday to you god bless you bo sorry na wote nyankopon hira pa ene awodadie mu nchia nkoma wo ye Frimpong Joyce wo Enkaria fire station Frimpong Joyce wanya afeko edi aka onfie ho fireman awie ye wa wo the officer ye ma happy birthday wate yankopon hira Joyce yankopon tutu anamonsi ye na omwa wo wa akwa hoduo nyina mu so oba service ni mu ayi ni oba wo enyina ye men enti fireman awie yankopon nya okese na untutu anamonsi ye wonso di Christian Oti ene wanya afeko aka wonfie ho na Stephen ya wo ye student who take school ha Otec 1029FM o se o ma happy birthday Christian Oti sire nyankopon ahobambo ne nkwa husan e de to so god bless you ja kwa mi nana dia duro no ai se obu abero ba ya wo ti adom ko ase ene ya chire na se amana hu na enka na obunu so e fie wura na so ya busua panyina ene ya tuna de so wonya busua panyini biem ena wonye fie wura biem amuni kwan bia se wode dan ma han wo fie ho na wonimu a afede wo hu se akwasi agiman ni dan no onu ana siye kofi agiman onu ana siye na abontinsu ni kura ya yenye ne papa na na afede aden ni bebrebe na wo de wo bre nti me pese me fa bre ni bebre na me titi sembi ahwe ya amube sa baba mba isu biem na ohwe na bra boyie pa okay enti ene esani ayo no task abedwafo ye beto amamo na yamamo ebei akofie ho ene ni nuanom yi na yakope nipa ono ne tesa adani mu yam na ya we se edan no enya amodia amunye fie wura edan ni wura ba se edan ni wura na ankasa de yade na aba fie oni ba bi da enti esese ono etu na da wura eba ne dem yehunu na labansi aka na alabansi na aka no yehunu kwan a abusuan befa so arezi ama papa no atumi akonya ne dan right muntu sana mone mame adofo dwumadie no mediasi ha ene Dawood Eba Hospital traditional doctor yankopon hira no enye ne kese se wo ba ejeso krapa wudi esi wo metro junction ana agwayel na ewe ejeso krapa hoda no nabra na wone Dr. Dawood ankasa bebo mpu nokre onuama mense wo se yade abetena wo so no wanhwe yi a ebeku o nanso sa wodo hoto Dr. Dawood so a ade nyina bedi abo ahwe wone a enya yefunu ngomba no enei apepa ho ama wonom awowo emema wo mense mo fom wo ye de hwenye ye no enei apegya emo de badwuma wote ho twa de yi wodi ye sikyire yade stroke yade na adwodwo emoja broso ana hepatitis B na hawo enemu yade bi na etetew ana wodi ye prostate mu hawo ulcer na hawo ana koko tetew fibroid na hawo wodi Dawood Herbal Hospital na woni Dr. Dawood emumpunimpu na papa ne beboa o si duama yaresa fre papa ne 0244 886437 and 020 168 1717 Osipes Enterprise yadi ye Kumasi heya kejeti ya Dubai
police station ne nkyɛn pɛ na abɛhu Sipes Enterprise yɛn perfumes ɛne slippers ɛne yɛtɔn sɛ wotie me na awia yi ɛwo pɛ perfume papa a wodi gu ho a wotumi sɛ ɛtigya o pɛ slipper papa ɛhyɛ wo a yɛhu sɛ slipper papa nie fa ho bata Sipes Enterprise perfumes no yɛwɔ brands ahodoɔ slippers no yɛwɔ brands ahodoɔ yɛne a ne yɛkɔfa yɛ adeɛ baboɔ ne da fam o pɛ ne nkronkro a betumi atɔ o pɛ sɛ wutu kɔtɔn so a saa kwan ne nso da hɔ frɛ yɛn bra a wonti biribi ase ɛwɔ 0249 23 8370 ɛna 050 252 0634 ɛna wiami ankasa magya madeɛ nyinaa na yaw safo paso ampa emema hini konti hene ɛna wie na no abusua nyinaa mekyia mo na ano ada ɛna wo kata wa wo maame achi ewo mbem na na se mo a mo bedomo no emema trankunya ne nana no mfiri kumase ba yi nyinaa no odamase wate Nyankopɔn so nhyira mo na wo nso Nyankopɔn nhyira wo na onye okese pa arofo ne ade hye masori Dr. Cash obetena se dwabrim ene odeba Awurade Nyankopɔn ye eya kaye